aboa bi a yebeka no ho asem no oye aboa soronko na ene wani beji because pictures ni bi wo ho a unhunu da ene ni nyina no yebeyi e de akyerew me no kasai no aso panya trance ma Mary atrance kwabra kese atrance aso banyi mi mo akwaba anopai eja tofe na ho tisei erade adom me ho ye pa obia ho ye obia ya da erade ase na no wiamo ase fo nso so eda mo ase tofe ya mo ase ai ase wo ko fo kasa ho pa abse dodo no a de aseda manyame a na de aka no asiuso na aka sompa dwumayefo nyina erade ka makoma okay ma amko hunu yenua otisa mo boye bo erade mpa yese saa buru hunu akoma ode ato mu no obema no ayekese na aso akofuru pi so yedi se erade nti enua no erade be kasa no ho ama enema sesa ede no akọ animu nti echia ya won asefo nyina Sompa 93.1 mbabo aye ma yekoye yenua no adoye kese de aseda so asie so yenso yemfama mu nyina yada wo mase mejiri se minim so no ye ne wo mu behia na yabọ nkomo ma Mary papa na ho te sei yankopon adom mama ne mompai ai onye ni fakitiwa o tim so o fa ho kama so fa ho mama me wodi wachi me da se me ba cho so obi a ho ye yankopon adom so fo ho ye abusua ni nyina obi ya da rade ase Sompa 93.1 kwabra kase bra ati sei nyame adom bibi aboko ene be kwa haban mu me count 9 nkomo wo ho me count 9 sembe ene nsam wo ho ne be di nkomo ene nso ye be ma kwan ye hye atiefo bo em se nansen so bo no ya adoso ye ma om kwan ma om mfre adwuma nso no kwamna se de wunim no omu ni ho ayi ni ho debi abo bi anso ne ntakra no na man ho ye fe man ho ye fe nti ya hwefo ne atiefo ye da mo ase emfa woni ba bi a ohwe free ebreso a number no 0551 931931 0551 931931 and that's 0548 931931 0548 931931 me pacho we any number opese ofre ediba sompa dwumadie so a ana fache dwumadie so a me pacho ye bema okwan na wafre na won so yage wadwene emfa won se wohwe TV emfa won se wa santimantemo ana se wo amanone na wo hwe ebia sompaonline.com na utie ne live enso ewo ho sanso ena tara1media.com tara1media.com so no ho no ubenya live enso ewo ho midin ade Tofiakwa me da sipi se wajebre se yemo enkomo ene no ye won komo bebredi na ene no ye bedi kan ko haban mu na yaba me won sempi ene wo eka kama ene ahemfa ena yewura ene ye bewura haban mu se de da no okay ye kono no na abusuafo ne ahwefo nhye we nso se tofinkomo won se edura no pa na wuhia kuani na obewura wuram de ne ho aka wura eya wo bompa ye bi woni tirim o sa ai bomofo bia no okay so de ne ho be kan haban no wura mu a o kan nsem bi woni tirim okay ensem no ya na independent par ni gidie na o kasa asem no asem ne bi wo kana sa ensi asem so a o kwa wo de nsapan beba okay ebi nso ha ka na si asem so a oba na oboto no moje nwuru fa ho se ya te aye se wakonya me nchen na pese oni ni di nkomo no ejina se de obesi a present wasem no so se wokọ abosia bokora ejina se de obesi akasa ansa na onsa aka abosia ya oba bia nso otifie na ne kunu fira haban mu ba na se moja pram boto na na nani age papa so we say nama ba fie aha sika so ba fie we say de ode ba ya aduane ni free ho a na ne nyina hanso so oni ma yara ho seme wom ayro seme wom no say saa bomofo no wowu ye no ano ye nya enwoma ansie no firi ne yira no mu dentara oh kwabra di mango no wonu wo de wasa ai enwoma ne ye de yire twene no ema no omo peka huru chen bibia oh okay on sa aboa ne ngoma ne ye de ye ka huru enu tina wo kọ
baby a ton na mo a e ma peka huru pa ndi no kore secret bi wo ho mekere wo but bra na me ka asamba sima mi no pe a me pese se meeting num na adema me kura na ya bi lines ne ma me na afrefo no okay omo mrem ye hye adwuma di na se acha kakra omo mrem wo di asem no a wo pese wo te no busa me wo frɛ ya busa me ka kire wo dia wo pese wo ti bia wo wira mu bia me number de me mfa ntu dwa dabi eno kura de yes abra yes hadi wo jo hoje na yes abra yiro just wi ma dia no enti me ka asem no kakra bi okay sima me ensa kura na bla ya bi lines ne ma me aboa bia wo pese wo ka na asem bia wo de busa me wo busa ya wo gina so me ka asem kura kire wo na wati ase enti anopa ya da mo ase ya ni gye mo hododo Sompa tiefo mo adwene mu do mo te yase yenso ye tem ase ya do mo nso mo do yen ye fom a ya mo ntene yen enu ntina ya ma ya ni gye mo ho ya ni kum ho no yenya nipa soronko bia wo wi ase chen mo akwanya ne yenya enu ntisi ye kan asem na se bia ya no pa ana ye fom a ya mo de ya che yen ye be som ye nyina yen kan bom na yen som wi ase ne asante man bra. Okay, kwamra me da si na chese metie de wo kana ene anopa ahaban mu no ye wura bo a ye fa na achichide hey ade bi wo ha wanted da wo wi ase na me boss wa ho bedwiri e wa achichide ho ka bibia kwamra mamintio me da se aboa a ye fa no achichide ne ho asem ne ho nkomo na me ne wo bedi na no pai mpanin se senka ye fa fefa enka aboa achichide ne di kan fa bomofo kane aboa chichide ya aboa wonso bebre na nimu odu kakra wo ya aboa ne nan eye nan nanso ne nan ya eye nan no pepepe no saa nso na ne nam so te wono nko a ne aboa wo wiase a ne nan na esi fom no ene ne nam no eye pe me ka ne biem wo twero a twero ne yie aboa chichide ya aboa ne na to so okay kwamra onza me ba mama mfo mra na omo mehe onza ne wo da chichi wo de otum se wanyini hwede we ya na chinu asi ahyehye sa ana onza achichide de ye nyina no ye de ani ahu bi sa bara achichide we ya akiatimi asache yi na to so no wotum se we ye wotum se o ye sofo wo wuram we ye sofo azoka pa wow hey aboa no so hunu se ya enye no ano no enema secret bi won ho a anopem be kare a kire wo aboa chichide a woda so a yedi ne ho nkomo yi ne nan ya ewo akire no ene ne nsa no hu se eye nan pepepe saa na ne nam no so te wono so ni aboa ne nam no se wo wai ne konkuro no mu a ete se de ka afa ponkyerani so ewo konkuro no mu tra na ne nam no eye nan pe eye 4 pe eye ne sere na etisi ho no ena na basa no wono nko a ne aboa wose wonji nipa ni ono aboa chichide ya o se onyi nipa ni adentra nto onama no aboa no ho ontina se achichide na wano da na daka wose nipa beka se me do ebra asem beto no obeyiwa ma wow nto ono de ni wiase a wo baaye no wonyi nipa ni efise nipa trimo osum echen bibia wose ne dɔfo a wɔkɔ na ayie no wɔno wonim sɛ wowu a obi mma efisɛ ye nipa suban nti wɔnam ano ɔde nadaka anam wɔmpɛ sɛ aboa nwansena bedi ne nam nti wɔnam ano ɔso nadaka anam aboa kyekyedie nie na wokɔ ewiase afa na nyinaa ɔman biara wɔ ne deɛ na aboa kyekyedie ɔno ne aboa wotimi nyini wɔ wiase kya aboa biara aboa kyekyedie okay wotimi nyini wɔ wiase kya aboa biara obetimi atena ho saa besafe onidi wonum nsuo bibia anye no hey aboa kyekyede onidi wonum nsuo bibia anye no hey bibia anye no na eduru ebrese wo pebe ma manafro na atofisa won kwa na wuti wufie na se wo ye no ahwe obedwane agya no kyekyede se duru se na ni abre na wo duru ni mpani mfie so se mfa ne se bia oba bu ne nsa na wo pe be ma no wono so de no wonya mfinsia du no mu a ana wo hwehwe be ma kira kwan okay ntina se aboa kyekyede se ye wo no a wonya mfinsia wonya mfie du no mu a be ma no ho dabi ene ne wonya mfie du no mu a aka na nkom ye ni nipa ayepe o ntina wo aboa kyekyede kra hu so yesi wonyini ansa na be ma aba no ho na wo oba de wo presa de a wo bagi wani so he na wokọ nti gidigidi ni nuane tra hokom nti aboa no
wɔno sɛ duru sɛ bɛrima yɛ pɛ no na sɛ wɔnya bɛrima na wo a woyɛ aboa no mfa bɛrima no ma no a bra sɛ baabi a woyɛ no sɛ woyɛ hufoɔ wobɛdwane agya no osusu bi paa wahwɛ bɛka sɛ bɛyi nipa na ɛtwa mu okay obɛtumi asu saa bɔ baabi a wɔda no nanso bra wode bɛrima no bɛwura ne nkyɛn pɛ monkasa aboa kora wɔ fie hɔ din na ɔmoyɛ ɔma adeɛ wɔ hɔ na anikasɛm ne ahodwiri sɛm a wɔ mu no sɛ ɛduru sɛ ɔbɛto kosua a kosua nso ɔtumi to bɛɛ sɛ firi baako kɔka bɛɛ sɛ dumienu anaasɛ dunum akyekyedeɛ na ne kosua no kɛseɛ no ɛnu akokɔ deɛ papa okay ɛte sɛ kane ne ɛwɔ akura se no yɛwɔ kosua bɛ sɛ fɛ no akokɔ bɛɛma kosua saa ne teɛ sɛ wokɔ du nsini hɔ na ɔpɛ sɛ wɔbu a wɔso kɔpɛ akokɔ bɛɛma kosua bra wɔntee da okay ɛwom sɛ wobɛnya bi deɛ nanso ɛnyɛ kɔmɔn sɛ wobɛnya bi wɔno a hyɛ da tu amena ɛwɔ fam aboa kyekyedeɛ no a wohu no sei no ne nsa no ɛdi kaa no wɔdi kaa de ne nsa no si fam sɛdeɛ ɛberɛ a yɛtu mmirika no on your marks wode wo nsa si fam no wɔno ne nsa no ɛdi kaa no wɔde si fam a na wɔbie fam no kakra wow nti wɔbie fam no kakra a na watwe ayi no ɛhyɛ n'akyi no ɛyɛ no koraa na wɔde kɔ n'anim te sɛ deɛ wɔnante no na wɔde ne nan no kwano nyabotre ho hia me ba wo sa akyekidie bi abɛda so woni abusuafo bra Facebook ɛyɛ Sompa 93.1 FM me pɛ sɛ wobɛhwɛ sa akyekidie we yɛde nato so no woni wo pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ na chikonkra no a ɔno wo hyɛ mu no otimi pia ba nanim te sɛ deɛ ɛyɛ abɛkata ne ti so no ei enti etimi kɔba wow etimi kɔba sei wow betimi akɔ aba sei na wo wachi wadeɛ bi sɛ wode yɛ no a ɔmma baabi a wo no wɔno nkoa nso ne aboa ne mogya no te sɛ nipa mogya tɔfe akeo deɛ fa kamera no tom sɛ na menkyerɛ tiefoɔ adeɛ ada a yɛbɛkɔ fada yie no mewɔ nkyekyedeɛ maako 6 a meyɛɛ wɔ mu mede baako bɛba ha because of atiefoɔ nti wow mede baako bɛba fie ha megya no si table yi so deɛ meka nyinaa no wɔbɛyɛ ama wahu akyekyedeɛ no mewɔ maako 6 yɛ meyɛɛ wɔ mu ɔmahua no na ɔmuyɛ mmienu na ɔmato Nesa eno no ɔte kasa na ɔnte kasa but depended deɛ wode bɛyɛ no okay depended deɛ wode bɛyɛ no n'ani bɛka wo ho wetumi agya no nam hɔ saa ɔnkɔ baabi a ɛto sɛ ne mogya te sɛ mogya te sɛ nipa mogya difference bi anim ɛyɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔ sɛ nipa mogya sɔ fam sɛ kan twa wo na wo mogya sɔ fam a na sɛ aboa kyekyedeɛ no so ne mogya sɔ fam a difference bi anim okay gye sɛ bi obi onim de ɛwɔ apɔmudim ne betumi ahunu sɛ ɛno kwa gye sɛ wɔde afidie na test hu sɛ aboa no mogya ni mogya nnɔɔso bebree ne mogya ɛnnɔɔso bebree na wɔyɛ obi a ansa na wobɛnya no akunu no gye sɛ wotɛ no wobɛtumi agyina no ho saa bɛɛ sɛ dɔnhwere baako 1 a na wɔntwe ne tim pie wow na wɔntwe ne tim firi ne konkuro no mu mae ɛfiri sɛ wɔhunu sɛ waba ne nkyɛn atamfo aba hɔ wɔno nso ne aboa wɔnam nwura mu aboa biara ntimi mfa n'asɛm nkɔ no so adan ɛfiri sɛ ɛyi na ɛhyɛ n'akyi no ohunu waa no wawura mu ɔno ɔyɛ aboa mpo ohunu waa no wawura mu nti wo sa woyɛ aboa wɔno mu yɛ wo da wopɛ nam awe a wohu na wobɛtwam wonderful wohu na wobɛtwam na ne kosua no bi nie okay akyire kosua no abusuafo bra Facebook ni YouTube wɔno sɛ maka sɛ ɛhɔ de hia me pa YouTube wɔno bra ɛhɔ ɛyɛ Sompa TV ɔn sɛ wei no ɔmo yɛ no fie nti ɔn sɛ wahɛ da apɛ baabi kama ma na ɔde kosua no agu nti kosua no sɛ ɛyɛ paapae na sɛ ɔmo timi kosua no dɔɔso na mekyerɛ sɛ wɔtumi to firi bɛɛ sɛ baako kɔ bɛɛ sɛ edunum sɛ woyɛ no fie a depende aduane a wɔde bɛma no tɔfɛ ɔn sɛ wɔ krama no wɔwɔ fie hɔ no edepende aduane a wɔde bɛma no na bɛma no ayɛ kɛse okay ɔn sɛ krama wɔne ne te obi tumi ka sɛ den na wayɛ ntantantan sɛ krama baatan afei sɛ wɔnya aduane nni nti sɛ aboa no ma no aduane pa didiɛ a wɔbɛtumi ato kosua no po aboro saa na wɔde ama wo na ɛduru sɛ ne nkosua no nso ɛbɛpaapaa wɔnyɛ akokɔ wɔnda kosua so wɔyɛ aboa wɔnda ne kosua no so wɔnya ato mpɛmpɛ ɔmo taa to wɔ mpoano paa baabi anwea wɔ ɔtu fam hɔ saa na ɔde kosua no nyinaa gu hɔ sɛdeɛ kotere ebi wɔ fie ho sɛ kotere dwi fam no anaasɛ wɔwɔ na wakata so ebi na egu hɔ no nti wei sɛ no wɔkata so sɛ yi a ɔno a na adwi bɔn no saa no ɔn sɛ gu hɔ fɛfɛɛfɛ nti wɔkata so saa na heat aka no ntina sɛ ne kosua de heat ɛne pae ne ma no ɛte sɛ deɛ akokɔ to a na wɔtwe mmiɛnsa wɔhwane no tɔfo no mu sɛ fie ha yɛbaa ha yi
nyame ya adom abosom ya ye besimu yi na hyase pepepe se menya kosua 100 ya efie ha metimi ama ne nyina ahwa ne bra akokɔ nka ho ai metimi ma ne nyina ahwa ne pepepepepe ahwane akokɔ kosua ai bra akokɔ mutu so na yesa we amanfo be suro dodo ntia basa ni atef okay komna achichide no se wo bibi aye na fasina ene pesa amanfo esua bibi enti de ote nyina ne se wo se ade ba kwa ma na ne gye ne dɔfo no se emfa ho se de na ho otan siti ono agitum se ne ho otan sa na achichide okay wo se na nso so se ne dɔfo hu na basa se ya na ɔde tu no kom se ya na ne gye ne ho basa fantastic ono achichide no wo se achichide se ne nsa yetia enso de tu no dɔfo kom a na ne gye ne ho enti o ka kyerɛ wo se nipa oni nipa hia emfa ho se de nipa sitie na wo ne nye no ho ma wani nye no ho to fi ni konkro on se wo to kosua akia ya de pa me bom se mark na akide production de o wo o won se wa odada wa pe bi afu won se wa tu fom ho wa tutu fom ho o di kosua ne gu ho owie obekata so ade ba ko nso wo chiri kura ne se ne to ho na kosua ne ba ro nsa bekɔ ho to fi se wonnim na wo fa abo akyekede so what the net to ya otimi bie ne to no na wonframa ewura ne konkuru no okay nti se mframa ewura ne konkuru na se bia wonnim na wo ma wo nsatea ekɔhye ne to ha fofo wo ka to ya Sompa 93.1 ise bia mutumirika epeja eja ba bi eja wo na wo de ato na chi wonya de kan na chi abonso beja mu na chi wade yeja okay abo akyekede na chi wade yeja okay nti duru sa mo hye afu a na asem aye mobo nti duru se epesi a oye mobo na wo ya abo anso a se duru anwumre no nson na ugya no Sompa FM yanim ha tofi anwumre no nson pepepe wo de ya hwe wo bre no emo be se no nkro no wan hwe obetwam wo be se amakom run about sa tofi wo number boko sa no sa wo de wo pa yini si ho sa wo yini si ho a se de wo si dan no ho no na wo hene ben e chen se de wo hene tia paka mu se wo so wonante a ho abo achichide obetu cha o yi na chia awurade a wo to no bo ase dan no ho dan no ho no wo dan no ho te se de wo hene tia paka mu ya so no pepepe efi so no wo de na paka nam wow ti abo no de no so ade ba ko wo mpe kura ye se same fa na se bia ba bia wo no ma heat ka no bebre ba wo mpe okay enam se ne konkura ne nti na wo na chi no okay aha ono no se ya na heat kakra wu no nti sa wo sa de ne kwose ba bia mframa mfa ba bia wo no a Sompa 93.1 na de ba ko so a eye ne se ne konkura na soro de ne fom de no tofi same fa se tofi a me no to sisi yi wo ya made pa na hyeme na me yi box no ba ko won se ne tofi ayi akela wo de fa to na chi no won se ya hyehyɛ ayi se na mo on se ya hyehyɛ se 4 square se me yi ba ko me nya adaje eyi on se ton wo dwam okay se me nya ba na ya sofo ndi bu amanfo pa okay se me yi ba ko sei 4 square ne ba ko sei na me hye no sei de ka ho no de menka ano no ye enkyere nko ye no de menko me mfansi ho bafo na wo se wa ben se den Sompa 93.1 sa de we se me ye me ka asem wa fidie so na so bi ya wo na wo se wa ben se den wa do no betro se me de sa de we bibi wo ho ye de ka ho eno de menka se me de ka ho na se me de ka ho ana se me kikire wudin fra bafo na wo se wa ben se den wadro nka enya adwuma enti asofo no bebere wo ho a ma me kire asofo no bebere wo ho a samfan se bia tofi me na me ye program na me ton san frɛ wa wo ba miracles na wo ye wan hwa wo ntimi nya me nim se wa study de make oh yeah obi wa obetimi afrɛ wo ye dwumtuni wo frɛ ne se wo mra wo program ase wo be banzo ntimi perform sade nti Tofiakwa pa wo to me ne papa ne ase me wo Tofiakwa wo musra bibi kɔ so enti de tie ne se ya da so ye na gu abontin o ade bia no usua na wasua ne yie okay wo ya bo a wo pɛ bɔ frɛ pa okay nti first no say wo pen pa bɔ frɛ ase wo obi a wo di cabbage okay onisen onisen na dua ne pa ba ko so ye bidie de soja ye enti no nyini che no me count 9 ewiase nyina wokɔ hyeselsa ewiase nyina the whole world akyekyeде a wanyini pa no ye fa ne Jonathan wanya 190 years
Sompa 93.1. What did Jonathan? Jonathan. Saki design. Jonathan. Okay, Adobey, I have a yakwe. But come can some way no home. And then I have a be for in bare 5 minutes. Be na Yahweh. Na or no watch I watch a Freddy Jonathan. Aki, me ba me pesa me down me hoka krabi ba na kwabna o ka asem yi no. Adwene bi aba me tirim fa nyansa. Sompa 93.1. I was for me down me ho aba so nim se Fakye show so di etimi ye bibia. Aha. Aye Sompa 93.1 FM. Okay. So aboa chichide ekwa yi no eye nyansa enti anopai no wo haban mu no nia ye pese ye ka kire wo ne se ade bia nipa dwene ye ne se edin no se odi nyansa to ho a utimi ye ne simple because wo se odi oba meja boto wa ha aya afa kwa yi no na meba okodru ye no no hye boto no mu dada enti kwa bi ofa aso ko ye no wakọ but so waka kire no anko beka kire ni say masa mintimi fa onko nanso nyansanti aboa chichide akwaye ewodua so anopa yi wei eye ahaban mu ye de suade nyame hyeda bommoa ene niema bi wo wura mu a nyame pese ye nipa yi no esua niema efri no ho ntina anya me wanwa say Job 7 ne say duampo ewani da so say ye twa no so a ebefefe nti ehye wo nkura ne se de nyame aye no wo wura mu no sa wo ma wani kɔ hɔ a ebekere wo nyansa 0551931931 0548931931 ene achichide ho nkomo ena yaboi shanon so wiamo ase program a yakoye ye na ano no
na minim for ekoye ye no nyame ya doma ochina jo anwumre no nsia pepepepepe ye be show no Sompa TV tie ni ye dwumadi a ye ko ekodi ewo ye nua Kwame Chei ewo wiamo ase no me ba cho nyankopon ya doma ochina a ye dwoada anwumre no nsia pepepepepe Sompa TV ebe yi ni live ama wahwe bi brekro no ano enu siya no na healing point dwumadi a 21st clinic for afa hoka the sciatica expert for afa hoka no enura se ohwe ya Dr. Blessed Foster eto no boase de fa niemam bia na amanfo aka gu yesudi ehu ato ye nso ewo apomdin fabu no wato no boase a kyerɛkyerɛ mu maako etimi pacho ejoada no ye yi efri no nsia no kono ano a ye beyi wiamoase program no enu siye no ano na dwumadi a wato no di healing point ne so ya sign so a repeat at the amount ejoada no asam na mekan ansa na yakọ akofa ketache obema 188 asam empenipa hyesan kabo inso yanko ahoma no so na me ba cho 0551 931 0551 931 0548 931 achichide ho nkomo ena yabone ne ewo haban mu no die na wasua e de afrim pacho wodi ni ba bia afrem free pacho FM Douglas mo se fi takwa okay doggy mami ntio no pacho na atichiro okoyi no na oba obese no aba eyi bi wa ko so bi sa question oba de na wasane chiaba okay me da say okay ofri so ebra okoduru aye na se no na danfo na wodi kan ba na ho ni bedi nkomo wo ka kire ne se wo ba na se me wa ha me ni ho afaboto no ko no ebra okoduru aye na se ohun sa akyekyede ye wo ho no o san de ne bai okay wanya no ho o se no na danfo brebo me da say okay pacha wodi ni ba bi afra me free yakwa emi we ye ni ye wo dia dada wo hu me na de ni mo di na me misa me question na me ko pacha ma woni no so kakra wai na se Otiminka. Etonka. Yo. Uchi ni na obehu ni krono. Won ni dada. Tofi ni ya kwa na okandi bi se acheche ni muja no. Eni nipa de no sunsun bi na gu awun sunsun wom. Na me pemu se nam no ye wi a eden na ye mani padua nkasa. Ana se nipa na nsa blood donation hwaye din sakrai betumi ba me atwe no dia mani po betumi anya kwa abrawo ana hey we scientist so na kwamna we dey say jama Dr. Blessed me ne dey tie ne se eya adekire na me kire se sade ni moja ni sitie no aboa bi wo wiram wo ye takraboa wono na ni moja se upe nipa de na se wa nya na wunya sa aboa no moja de sinipa so a efa pepepe okay kwamna yenko no obi gina homa ne so me ba cho wodi ni ba bi afra me free hello choma already no enko for mame wa pa cho pi good morning I said the friend of Fakye na o se ati o ka sa se de na I for but the thing can Sompa 93 enka ho can 5 ene kan wa 5 niti as I say for then I'm for so the can 5 mate me say sini a wote menka yanko kwamna de kasa je na me pese me kire se aboa no ne nam no ye 4 de automatically se aboa bia wuku na ni tika ho nti nam no ankasa de e na basa na ne sere enam bia anka ho bi okay mate abusiafo mame mfa ofrefo a otwato na yanko enim na nneema bebre e wo ho mpacho wodi ni ba bi afre me free Pacha toma kwa siku ache. Pacha toma kwa mambo. Sompa 93.1. Jambo tisa esa kidia so na dia ne ta hotel die mbre. No kwa sa bia nya no kwa. Na du mre bi na mre no ho ya den ahun se mre nya bere bia na eba. Mre nya bere bia na eba epesi a ya mre ta ateko. Age se bosuo no unity ansa na mre no aba. Nti se bia wa nya mre ama no a wo de ma ne bidie. Okay.
Mate, me da si. Abusiafo, aha na me di ahaban mu esi. Ma mere na wo pese o ka bibia na. Na me pese me twi adesua bi free mu. Okay. De metiefo. On say ye ko school ni e wo eyi bi a ye draw your friend say Venn diagram. Aha. Saa na achechide abrabo no aye. Okay. Owo ni wiase. Aboa no ewo ni wiase. Said your tie no wa mu ne ho abomfia. Na mum na ni je within himself or herself. Ono ani mu no na ni je. Nti ne ye kan say said ye se wo wiase awo. Nyame abo wiase ba we have wells within the world. Ye wo wiase ni mu. Nti aboa bia tini wiase sanso na nipa. Baby a hu ne ye wo wiase. Sompa Esa wo ma wani ka ho. Ne wo sa wo ye wo ho ne ye ni ye wo ho. Na ma eno anya de ensombo. Enkwankwohwe obi de na mfa ntoto ho yes a rebe ho. Mate me da se. Azobanyi. Tofe chichide ho ase na me pese me kan bibi. Okay. Bebi obi wo ho a ibu tetaibu na ebuchia no. Ya chichide na ebu. Say achichide penimoja rodo a ya de nsuo na fremu ma no. Enya sa. Okay. Se wo pe wa chichide moja dodo a ya de nsuo na fremu a won se ya de ya aduru. Okay. Abeko de nsini ho no aka che say me pa chichide moja ankrema. Okay. Na so market 3.1. No akoba bi a chichide wo ku de akoja sa wo pa chichide moja. Na ye ntumi nya ankrema. Okay. Te wo pe dodo sa de a na de wo po ye no hwie onya kakra hwie no de nsu awo no. Okay. Na ya ma dodo. Okay. Nti wo po chichide moja dodo a ya de nsuo na fremu a chichide no kompeni moja amfanya hwie ye wo na wo pa. Okay. Na ya de nsuo afremu ama. Ai, edi no. Okay, abusiafo, say dia ba bia ya duru no. Enie. Tofin komo. Nkoma emotion. Nkoma enwanwa. De. Beti wasum. Tofin komo. Nkoma ehu, nkoma esre. Tofin komo. Geges, me ya tofin komo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofi ede brewo. Tofin komo so ede. Enti wodi ama. Okay, abusiafo, ba bia ya duru no aye tofi enkomo. Na anopai yenkomo no obekaya na otwemienu a etwa mu no na yenkomo no ese muntie Sompa 3.1. last week na a Mother's Day enti ye de to ho kakra ye hye mo se enne ye beto aso ene no me bese me dan afa ba bi kakra na asofo asori no mu akanifo munti asem we na otwi minya brapa kenkan Matthew asempa etia eye aduonu miensa Matthew 23 eho aye bia Yesu nya breje bretena se eni farisifo kasaye Sompa 3.1. sene ye ka farisifo a omo ne akanifo a omudi asafo nanim na enkomo bebre ko so wo ho na otie nsam a Yesu kan ye no a abusiafo akanifo ya wasembo no po hwa sa yanhwe yi a asafo ma nyankopon de omo agyaye no ma men ka no krankyerɛw dodo no a no abagira yentia efise kwan a onyankopon pese de omo faso no ya to omo agya hwa ekwan a faso a anyamesom baaye no nya mu ho asam na mebeka but abrofo a ye ne omo ka bo mu ewa anyamesom ho no eniema bebre wo ho a omo de tu ye tirimu a aduru bra esese Ghana anase me de me kasa kire me man ya gibra tenase ehum se ade no omo de bra yen ye so mu na yenim se eye no kore no yen tenase nyen hihye bia asem we meka
ebia won temase bara enne mese muntie yate krom hai se yede ka besi wo anase yede ehyen abesi wo se yamfro na ye wo bom kwan bi a yetimi fa ho eko US a ana Canada ana UK maybe so kabaka ni pa do sen e wo krom ha every say enhyeya wa man panyimfo ani kuro no de tutu ho ntino anya hwe no se wo firi ha na wo koduru ho a wo benya sika kakra e de abobra but asembisa ne say adenti de besi sabre ya won sori bebre wo ho a wonti awa manone me ba cha wutie me ya won sori bebre wo ho a wonti awa manone ebetima ye UK ebetima aye Israel ebetima ye US enhyeya eda ho dada se asori ma ahiafo a omutete omumawura mu de ombedi eden na watin kyerɛkyerɛ asese onyame se menyi ntusududu emfa moa yesan so wia yeso yesika no dodo no a de san de kwa abrokyire na safuma ye no omuti asori mu ehunu amane mebisa anopa yi hwa akwa bi ko Yesu nkyɛn ɛna obisa ne sɛ kyerɛkyerɛfo yi menye dan ne manya dan nkwa ɔso di mmara so ɔsɛ mmara deɛ he na wokan ɛna Yesu so nya abotre kyerɛkyerɛ mu kyerɛ no fa wakoma fa wo deɛ bɛn ɛdo ɔwura de wo Nyankopɔn ne etoso on do yonko sa wo ho wo sa sa niema wo nyina no me di so afri mi mo frase but Yesu say ene sa koton de wo fa bo ahiafo ansa no wanya da nkwa eti anopai mi bisa se obi se wo ye sofo obi se wo ye aso no mu kanifo nasa sika obenya no ode ye niema ebema wono no ho ato no na masafo ba wo ye hiani wa wote aso no mu asofa wo pese ne pakroko heaven mebisa wo hwa enese asori bi pa koyi ni bank account so kire wa wanhwa betimatu ahwe sa last 2 weeks uba kana meka hwe enso dan be ba cho bra Facebook sisi ana be ha de hwe sa so dan we a yesia to ho nyina ties no Sompa 93.1 obi ti aso dan ni mu a ma me nka no kra nkyerɛw o pedi obedie me kan say pastor baako ewi me okay good me sure say na so no kwa na mo de abeto so no TV Joshua hwa sorry dan pa esi ho hwa kwan ya fa so siesia so no but ye monwura so dan mu hwa asafo me a wo ho se asafo me a wo ho no obi ni ho a de obedi mpo eden anopa yi masam bisa no wonim problem a yenya ne se sika bia ba asore no mu no ye ni hwe wosofo so menkasa uyi tight ye de ma asofo a eye bone dabi menka da mentimi kura nka efri se Abraham kura oye de ben otuan sududu meboa me da say but ye me pesa me kan say adentina aso no administration for no administrators no
Any wa so for ne wo mu asabi wo mu wo bi nko aso. Me to wesa me wa asori mu a. Na me ho akire me pa na me se me pebose a. Me sra asori a. Asori asofo bi ni asori mpanyimfo betima aka se oh Tofi de man oba de be obetua de be ma me. But here ni wa bi wa so no no pebose a wan hwe be ka kire say woje anhwa odua de emfa ma no bi ni ho. Asori me bre nanso etimi base aso no timi di sika koye investment menkasa ye bone na bada ho a ye jama okrama bekaya na wo bekayen na hiani wa no oba ye ne kakra wade ba ye no ye de afra sikafo de akese no ena ye boa no na ye de akoto bank ye de akoye investment na asafo mate asori mu de ombedi eden. And then sorry to do a saying. Sompa Anna, a marima was sorry moi. Na obone homo de soma sorry nebi kra no wosika eboa sorry no. Bema no afiri mo gya ne yire ne mami bisa se kwan be na ne mafa so ko school. Kunafo ba no kwan be na ofa so didie. Ati uba so dan ho a wo ne wo yire ne wo ma mabia mu ka butu a makoye duane abesi ho a mudi a asori babi nam so dan no ho a de obedi eden no wa he benya asem 3.1 bara no pai am found so ko azie am found so ko Pentecost Methodist Presby ana Roman Catholic asamu America no one on say ye nyina de ani akohwe one man churches no already ofan say a business no oye but me bisa say en sorry dada no aye wo structures ade ne ye de fa asafo ma ho eno ni ma de hia me nti me bisa wo 3.1 wanti man tua ye 20 asori ba wu yen kosie no maybe so ebia me de menye sika atua yie to but ye bisa ye say de ntia maame no ntimi ntua yie to no asem bisa ne say ne foto te sen aropai erade hu ye mobo ya ma ya dwene nyina ehwa asofo ehwa asompanyimfo para safuma ewomu no omo ye den upafa ko baby ampanyimfo ahia se yempa biribi mfa ma obi ne situation awom ya beka kira o say da bi asori sika yemfa anye sa nyabre na kenka Matthew 23 Yesu kire kwanya efoso a sabi farasifo ne asafomba edi no fa Sompa 3.1 ene kokohwe obi de ne kra nyina boa sore no ene yade aka no ato dem oda ho asore ne ko ne nchen baako mienu asa ye jai no basa nipa we ode ne wura nyina sha sore no mu boa sore no yenko no onie no wogya na dwuma ho no woye sei ene wanya asem asore no wei omayi omani ama no ne de wesum nyame ene kokohwe basis ahodo a ensore to cars but ma men kasam we ensore a enye sika ebro so se asore mehu na mane a ombegya de aye business no sa sika na be hye ma men kan no kora nkyerɛw upa kokoto bus ya broni aya no mono bus ni benya asem efri se asafu baby sugu ni yam nia obedie aye diama no men kasa asore ye business enye aye se Paul kra ne kan ye wo se
munya bibi na nkanka mufiefo nkanka mufiefo agirifo enipa bebre ahwiase anya hwie o aya ho kire ababa wa bi twempena abrantie bi adadan no na dwuma osua anya hwie o ankanye ne suban no no but empena wo twe no eye kom na de no mabunkunta bi wa ha aso fanyi muntie kakra ma mari muntie aha aso fanyi utie Itipa. ana de wanya ye nana utie okay kwa mna de o masi ya adwuma aha me ka bomu e besisai onim say tight nyame na hyeyen enye nipa muntie ni ye emfa woni asori awokọ ni wugidie menya no ne hiame de miminim aye say tight onyame na se yenyi tight na mame munkunta bi kakra nkyerɛ wo nyame nhyehyɛ mu no se wose tuanto dudu no emu baako ema no nti fo ne se adwuma a oyɛ no se bosome so na se atwa wo ka be se 5000 a na kyerɛ sɛ ɛsɛ tight uyi say 500 that is 5 million na ɔse uyi anu wie a enkro no aka no nia efiri wakoma mu no ubetumi ayi bi di ayede bɛn aboa ɛna kura de aso no bebre akɔ asan ma bi project aha seeds ma ose bi di say it's sowing okay me so seed ne sa na ma okay 3.1 aha bi so kura de covenant apam good paronim sa kwamna so obi so okɔ asɔre na sɛ ɔyɛ no kwafo ma nyankopɔn na sɛ bosumi bi atua ne ka no woyi ne 5 million wo de offering na wo de bɛka ho no na nkyɛn na fɔre bɔ nka ho ye gi nsuo sika nka ho ye ye bibia nka ho a nana sɛ ɔkɔ asɔre no afia wotua 600 million ana anya sa 6000 60 million that is afinu no na fɔre bɔ nka ho so okay can afford ball ne na sefo ka ho a wo de fa no 4000 nature say 10000 se me kwa asore no a emfie du a nature say matua all city no 1 billion na nanti se madwuma se na mam kakra de hwe me ho a na ye den nyese wadwuma se kura menya adwuma na boa me se menya adwuma na ye den wo de adwuma na kura ma nense menya adwuma mo moa me wo de mo mfa interest nsi ho metua kyerɛ because me call bank akɔgye no mentimi ntua interest no asɔre de mo de mo moa me metua yema kwamna eno da nkyɛn a wo de tete so bra wo de wa bubu nkuntan ne bra se obi nso kɔ na se ebia 2 million no otua hwɛ de otua 200,000 Ghana cedis 10 years. Enya sam kitu wo 20,000 Ghana cedis. eti me bisa sɛ nia wode ne nsa atenku no ana sɛ akɔno abɛdum bu nsɛ do yama femfem ade no on pepa ne nsa ɛsɛ hyɛ nku no no ɛno ane ɛte de sra kwamna ubekom na obi akɔ asɔre ama yade aka no ato hɔ ebi kura wadi asɔ no mu panyini pan wasom asɔre no o sacrifice ya ma asɔre no emu meeting ya ani ano da nkyɛn a ɔbɛba na naduane ayɛ de bɛn asɛe asɔ panyimi da ase asɔ panyimfo bebre afuri yɛ kɛseɛ no ɛyɛ adidi anadwo yes para no pay maybe sao say I am no cressa we leader maybe sabo yesu ya de bi na ya me fekeke onyabre preaching for 3 days na nipa twa ho ahia ofane se omo ye na safo ma
wuranom eka kire won se Yesu baby o preach edu no nkrofo kom de wom yenya omo kwan no omo nko Yesu se sa wasai na daje abetena ha for 3 days ama makasa akire no yenya mo omo nko na okọ no okoto wo kwan mu a obeye den mo mpaduane mo omuni Peter say baba na yen so wunim say yen ni adwuma wa ha o twitwa o mani no eno na kofo asampata ene abrodo eso bae o say ode kire suru kira so wie no asafoma na egu won obia didi ye ma osan sase propro wasai kantama dumi no kire se san kantama dumi no se ye kyakora ma obi abenya bi akọ etu onyankopon de asore no ama yense ye ma asafoma aduane ni apart from sa wode huhum de ma wo no ma no honam aduane so ni aso no nya bre ente committee a onbebua nipa e wa asore ni mu amomanya adwuma aye na ye nyan se sika ba asore ni mu a ne de toka akase ma asofo tenam Sompa 93. na ni me ko school papa and go to sa school so and sorry atete uti asori na wo ye hiani wa wo bantumi nko university school fees wo beda tua ati abusiafo e anopai ni amede ma wo tofin komo amisitie ni se asori no aye kono ye kosa asori no beboa yen ye ode ye ko heaven esese ye nsa so koya no na yenya se ya tension nyina wa asofo so na asafo mebre wa asori mu enya de obedie ami monyu we mi wi a na maba abusuafo ho na omkire omadwene wi a ene mebi ahoma no ntem abrante bi so wa ha ye ne no bedi nkomo me ka wo se dwumadie yi wona asomasen aye 21st clinic the sciatica expert Sanso ena J-Back driving school me pacho omonso abesomasen ene na me de omo hya ase na ani gisam ni se ebopa sa utie mi wa amanone ana wo Ghana ha ana ba bia wo temi nka firi na wo se open driving school a omani da ho omadwene mu da ho omuka air condition wom onya bre ade wo tena se ekire wo ade a ebeboa wa ma se daache se wo kotena wo si anim na wo de wo ka nam na wo duru ba bi na ka no ho aba asem a na aya fort kitwa bi a wo bedane fitani na wo timi de wo ka aba eno ne J-Back driving school oni ba bi omo asante mantem omo ewo crofom traffic light ne nche hope eho ena J-Back driving school ewo enche me de omo number ebetudwa e de amaw na wafre omo bada tie nwum wei me ba me makwan na abusuafo enso akabi anka busuapani bi akobro sofo bi ya prosifo ba ho no bisa se kire we de ya asemfa na de tie ne se ayiye bi ase ena santo kwa no kusiye na me de kai onipa bi a o wa asase so se asori ana iku bi a wo mu no de mransem na ye wase na emoto ni abusuapani no sofo de o hede na okombuni minia mra o tiasi asori be no di wo emreni wo ma na di wiase abobo ufikire matin kentinka asori be na udi wo mo ne momenta sha udi wo mo ne kusabe na uko bwatenya mia eferi asini na mo uko na emotu wonyo Tofi, come on, let's watch.
Fratasi. Sorry, babe. Now with you, never make now with you, in a good now come watch and very silly no more. Now I'm nothing come on. Young friend is a formula. Or so fun so by a pack. Only na sorry man. What to Waponia? My way are sorry fair. I saw your nature, no so bonus. Uma and you come. Yet by very young men. Near we need what they want. Wow. Yeah, you Thomas Ubaya and also Yari more yourself one yen if we did ye want to meet you I wish your penny granny to make there was so far I was avoiding no comment to us be meant to you no sukura bi kyerɛ yan huru din wɔ a year anguma munti sɔfoɔ se mesie no a ɛnyɛ yie na nyamsam ka bɛn na kyɛn sɛ hwɛ ɔn ɛtɔ da ya na awerɛho sɛ ɛtɔ da obi kura yare ɛwɔ asɔre mu yɛbɛyɛ diaa ma na wu owu akama nsi kwaafo asompanyimfo no makɔ bie funu so na sɔfo nya adagye atwe bible na ɔkasa kyerɛ nipa ɛwɔ hɔ sɛdeɛ wonie mo so mo nim sɛ yade a no wɔ ya no mo boa no kakra ka otimi nya ayaresa asɔpanyi Tofi montie Tofi nkɔmɔ Tofi dase ana adamase dase na mamisa ubewie na abeto aso ora yanko sam nam so predict me enye yi aha krabata no dos okay so ne o kan asori bia ne nhyehyeye ne Tofi nkomo yo ha ba ku 3.1 na me honhom bia ba no so na ode boabo nipa no ama okay na so no nyina ene ono a na bi ukra ni church board ana mpanyimfo mu hye mu so omodwena so no okay de ba ono no trim no ana oye ene ewo de dipa kuo bi aka omo ho abom omo nso ya asore no okay ene ewo ne aso no free baabi ne atetena amaman so na abeduru Ghana hatesa de obubu odin no e free carrick no ba Methodist ne Anglican Presby SD sansore ni nyina ye nsore ye waman hodu bi so na o matetia na abeduru ha na obi a wa ye church administration ni Sompa 93.1 ne bi wo ha e untouchable o ha sane ya unim de ne obi bia tie bia untumi enko ho abi cause aso no ye de ba ya na wo plan so sa obekɔ bi no ya hyehyɛ ne sɛ te sɛ Ghana mra obetena Ghana ha de aye mra ni o sɛ mra o de yɛ adwuma na o sɛ o de yɛ adwuma okay nti saa nsɔre no a ɛte saa no ɛmba ɛho adwuma yɛ den kakra bibia ɛwɔ utri mu a opɛ sɛ wo yɛ no untumi te sɛ na o ka asɔre bi wɔ hɔ a tight no sɛ na otwe mu benya 100,000 Ghana cedis crowd local church no omo ni any right so omo do omo saka wan peso a okay just all the scanning na co headquarters na omo na ko kyere kwan omo mfa so a yeso omo mfa sika na nye na saa how we nyina me hu no say eye asori a wo bekomu a ministers no man na administrators okay it is asofo no an san ye administrators asofo na an san administrators okay sansori no na saa how no wo ho Tofi nkomo ye na ye ministers no
yen na yafa adwuma yetua yeka ye kro no ana ye betena se akye ye salary kwa ye mfa so ntua allowances ahodo a ye benya ene kwa ye mfa sika ne ye ti say wa he na tofe wa ye de wo to adwuma no na se Sompa adwuma yi ye de wo na ato ano na wa na wo san kire sika ye mfa ntua wo ka ene allowances a ye mfa ma wo ba bia otuka akwa ye ntofu wa ma wo kwa wo ya ye ntua wo ho ka ba bia wo koda ye nye wo hotel abeda sika ye mfa ntua na standard a wo se utumi koda na say na obegu adwuma no fede na obeka se ye nyama wo obegu adwuma no wo be hye na favor wo so ho nti ebe wi ase no obe wi ne ma dodo no a ebetwa afa mo ho a nti bia sika no abade bare sanse agye adwuma na ma wo nti no bibia na be ba be wie wa be wie no sika ba ye bia be kwa akɔhwɛ futuo na sika ni ho number 2 enhyehyɛ bia church no ankasa na omo so ye de sa emra no ebo omo ho ban to omo ntumi mfa omo sanka sika omo abɛyɛ nhyehyɛ apesika bi e de aba asɔre num na okeke ka found ahodo anama Mary bubobu bi din ni projects ne covenant no mo ne ade say sika no tofe say asɔre no trans no do ni hwɛ say ene yɛse me mfa title ni nyina anko headquarters dia kwan bɛn na me fa so a menya sika say sika e ba no nyina so no oje a na ye de bibi bana bi abɛbɔ asɔre dem ho sa bana no ya twɛ so say in aid of church building okay transport school projects we na dia ehu wo church administration mu say obebo bibi din say dia we na me di pesika no na obewie no amfa sa sika no ankoya ade kro nti church ni wie no nya sɛdeɛn a sɛ ne etie bia na hwɛ sa afa ade anka bɛboa ne o kan yɛ sɛ Yesu adwuma yɛ mu no on sɛ Yesu enipa wo care wo no ene na invite nipa de ma no yes Yesu hye adwuma so na oni late team abi na oni nipa kuro bi oso omo wa fiefie mu ko kanya msam no mu ne ade ansa na wo gidin bara wo de nsanche ne ha ase sanche no so na wo ye ma nipa okay oduru ba bia nipa ho akere no a na wo ye bibiti bre a wo ya ade no ko ne nipa epuba to se duru ba bia nipa no babro so ma Yesu bi sa etinya aduane a me de ma mo no adi ye nti na mo ba pi se mo betie nyame asam yi nti bre nipa dwene safama no dodo wo na brekro no na nipa dodo no nso eba okay so ho na bitira mi bisa wo say wo ba wie da ben efa bi wo ho a ebia sanka wo wie da wo bekɔ ho anka ho de me nkɔ ho ne minim safu pi so a omo so ye bibi hye bibi ase a no pese nka omo de buo nipa bi okay nipa bi wo asafo no maako bi a omo na ya sentidua so masafo mpanyimfo no tofe okay omo ho ayetoro me ameka sa akraje mu no de unya nipa ni nyina apɛ nipa bi wo ha omo ho ahomete kakra but pass sorry ayi sika bi 3.1 ade ama asafo ba bi so jifa koye wei na kyina wo de abeto ha me de ama unua bi Tofia no nko atum manager ya sorry no obakwa akodi so wadi no kan kanya problem say wi ase aho kyere wo ho say na wo kan Tofi enne kwasie yi obi ni 10 cedis wo ne na yere no ma wo wo hwe nyame na bra boda ya akokɔ de osore no wanto a bibia ni ho wo hwe nyame na say di pan kakra na bia ekɔ ha ni nsam no say Ghana ha ye mo ano ye kan hwe o he pa ka say ekɔ bo obi o nya 200 cedis kra be so na dwuma ye na obi ahia na akɔfa 200 cedis no ho kyere no no ɛka wo de kra kyere 200 cedis no nti wo so mu ana 3.1 na mo sanke betu ba pesika mu odu kaka die de saa de na manu a enso no ɔkɔ ano akodi na sa aniwu a ɛna sa ya na ya niwu nti o sa di ɔbɛba sɔre no na ayɛ den timpanyimfo de sika no ma ayɛ no ya so mu di akyire ba ako mienu mensa no mja hɔ ana akikom off okay ye nyai saa de no but say topic a wo de aba wo ya hu adwuma me gidi say asafo akanifo ne aso no ho adwuma yɛfo se yesom ne ahwɛ kwampa bi afa so a generate funds media ba sam ne say sa feso ne ebo afode a yentumi nkanto so sky benya bia emu 20% ye de bo asore ma empa na osusu aba no asam ne nyina no se sika bia ye gye no wa ha se ye bebo afode ye gi project yo ye gi covenant yo ye gi ndame
found to be a year and say a better local church now you to me the and second day. Yen 30% being to Sasa from paying for. Yen Sakasika we are in 100,000 Ghana cedis a fear, a 20,000 dear. Yet the quack of Boa more or Muni Jumaya, and our mom to say. I saw the chassis yes, I dear no. Now a boassa for Manuel. Missy any pabe brass or in man, yes, I won't buy a baby beard you, but yes, you pencil. Or baby beard dear, now you soon when I find say, or 2 or 4. Name a peel that you trini pardon bass or him. Obelduru ho we are now, so we be fan home. Now we are doing a GB didn't free when our day I'm some for no. This Adrian come home. Now be Adrian say a Kenyam summer. Tofia come to be a preaching and Konasum. I come to be a preaching and Konasum way as open justice now. Someone now be a good honor. Hey, yeah, Monsieur, any probably. I'm telling you, minimum the America. Minimum the America. Ah, and then Jessica no my birthday could you didn't was all them no be better correction. No, so administrators, most percent can. Just one day the Bobra and ye. So by now say now tree. Yamia madam for habit to 2 acquiring a me born home by pa and then me better Yamias and Betrasada. Now I trust that maybe a collection of trust dano. Or you 10 cities are now 5 cities say, me de danya miasi. Says he cannot see the Marato home says will be bar. About no nim no but trust that. It won't percentage see, one from my headquarters. I look at church when you sky the Ma Mary. And come where I dino. Penny Bako pa, or would you crum ha? What's it, David? Toffee, come with Mamma, Bibi Bayami. Mamintio, you are your friend. I'm on so Eden about Chaps what if you just Ohunia on yet. I said about Conracas, my Mary Mamintio. Tofiakwa, Tofiakwa. Asama odia be social dear Fanny Pie wo wiase nyina ho. Sanse nipa wo wiase nyina pese ye som nyankopon. Enti ye nyina ye pia ekọ nyame fie. Enti wo pe be bia nipa dodo wo pa. Enra memene ene ne kwasie e ya sori efie. Na it's unfortunate say next Sunday dodo na sa ewo asori fie ye kasa wa hei ba oma etie entie ne yie ade a ye kan say enye nipa ena ye betena ha so pa na sa asofo say de ye kasa don't touch my anointing ye no bi ne ye ne betima akasa tia asofo bi David ye no bi ne ye na mum ye pese ye nyina memiti ye sam so meka ho yes we asofo mami asor panyin so ye de eka ho enti ye nyina ye pese ye ni ba ye ho so ewo ni aye last 2 weeks me kan say sika no dodo na kodi asori fie edi entia de entia sika dodo kodi asori fie nse obia pese oye nyamsum ni esikafo ewo ewiase afa na obia ni o pese otena wo kekese obek ye beka so onye kristo ni mama me da se so duam kakra mama na me kwa homa na somra na me ba wato aso afri ba bi a wodi efri no abusiafo opanyi a wo homa na so de me moni din ma no na akaka se bi kra mabodin no achia no e wacho me mo akwa ba e de ba Sompa 93.1 FM so Tofiakwa mejo so aburu na ho te say eni de ese obi o mini a odi asembebo hey Tofiakwa de asembebo Sompa 93.1 dog me wacho ebia afena obi etie ye me wacho hwan na me ne no kasa yi yo Tofiakwa ye unia Dr. Mensani bebiri na frɛ me Dr. Onda okay bi no baby a wutie bia no voice no kla wutie abun say Dr. Mensani kasa mate dog anopai wo se asemi wan ka bi kura bibi ba ye o Tofi wini mame fanchi ama watiefo no afefo nyina omo je so no kwasem ni wudi djuma na ne di nso wadi djuma so no yewo enipa bebre oho a adwene a omo dwene wo nyame somo ho no different kura ba nyame wo ye ba ko pe na nim na ti nyame bi ni ho no no na ye nyina ye sum no bi
Wonim ebrebi nyame ka kire Solomon se onsi aso fi man. Ena osi aso dan kakraka. Na so dan efe sika ene normal bebre efa abre nso. Na Solomon na nesiesie nti wo de dwete ne normal sika pa na odisi aso le no. Enti ene se aso le bi so osi aso dan amenyame na osisiesie na emfum so bi ani ho. Kra. Ne momade a ewo mu a wasi ni ginaye a eye mede. Eya asafo ma wo ho kire wo mu. Tofiakwa wonim se ye won so de bebre wo ho no mo ate se de wo kan. Asafo badi nya sika be se even 200 se de na elder na ye ka ho asem. Okay. O hia 200 cities de aye djuma onya bi. Se ni pen so atena so li mu ma bi na efe ni kenke. Wo ba so le don sa de ba kokora ya le da dem no mo nkofе no. E ya wure ho sem kese. Wo ba so le don kan na e wo kuru ketuam no. And this is a don boni one, can no about don, and I carry and say, Yammy Eberson say was your question, or Bordon, sa, ya let that demois, it will be not sitting in my with a hope. And so not the old one. Yame Ben, some say, Yame and Yamia, or yes, you so buy one church and say, Sub you, yes, you can't find in a bra, absolutely name woman. So the basoli fear na say e komo do bi asafo no mo hwe no me komo ne no da wan kan ba bia da by ne nyame so ma ye som na koye say yen ya fa Solomon say omo ye invest or yen omo ye yen investment omo invest ma yen na emum no e bere so a wo sanke yen ye bo omo for investment omo ye na ne ye yi ni afiri so eye enfo so de kese a en sole ni nyina eyo na no so ntire nyame som papa in fact obi a otie wo program ni bia no se de o site wase ne bia chen me de Dr. Mensa de me hunu se de nyame som esitie me ye ma den se me ya sole bia ne ye pon me me de bia tofe ne ye bia ne de ama asole bi me modin okay obi gina ho opani ba ko gina ho ka se Dr. Mensa bia ne de mi ni bi da sikedu bia ne mi ni bi da me ka sa se mu se nya tro se na America na otu bia na ye sika o mo wetie nu se enya agurodi minum se me ba kuma se ye pon asole memene da na komo de me awia enyame aboa me kakra de memene da awia bia me ye bia na de ama asole ma na di pani ba ku gina o ka se bia na oni bi da enso na bo asafo no pa enti enfo so be na wo ho se ya pon asole na boa akan adwena pa mo so okay mo me ye ni asole ni sika na bi ni enfanya bia na mobrofo a ba asole awia no omatimi atena mo de aduane no na omatimi atena se yesua ade ni nyina ade a ehia but adwene no ayede ye no opani bi bebogu se wo mo anfo mo aduane mra na de oni bi e to ma menfa wonsi ana ebra no me ka se bi e kira na de priti na emu ano pe priti a wo de ama ye no e ade a e se nyame anu nyam papa me bo abaso ko so na ye de wo ye na nyame be hira wa e mate Dr. Wonder be da CP me da CP okay I was here for programs no obi a otie bia no nadwene mu do fi se anopai ehemfo a send me messages ahodo atitru che se ensam wo ho ma Mary papa to ade na wo kan so ensam we no de hye nipa mu wo sa ensam we bi obi kura tie yesese no atini sinti de otifi nti won kwa so ba ye fasa akwan so aka se Yesu kan se mbi o se o ka kire o se Yohanu o ka kire nse nhyane ne amemi Yesu minya osintibia nyame soma ye sumi eni abrabo a ye boy adofo moma ye nhwe ntra nipa ne situations tebia ahodo okay na ye nkoye nim nya sa enipa nti wunru so wan hwanye ma bi antra de nipa eya de mpesem kire nyina nsa sofo no apostle no a ote ho na o ninti waka no oye nipa bi kra no kra on kobi oye signpost keke eya asasi so na nyame akwanya nti wanya sa agina bia no agina na ne niema totuo nti ama na basa eni ni aye ka kosia ne se on se ohwe nyame ade yemu a da bia me come say the ultimate is human being nyame bia oye bia de bewie ye nipa opese ne hotono sinanu Yesu Kristo ne asuafo ni hia ye na odi adwuma ni gya omo no o ka kire Peter say Peter odome yes
ɔse an Awurade me dɔ ɔse yɛn mi nwan na wɔsɛ bisa ne sɛ bio Peter Simon ba me se nti wo dɔ me wɔse Awurade na wa wonim bibia ɔse ɛnyɛ hwɛ mi nwan sa ɔse hwɛ mi nwan nwan ne gyina hɔ manipo wan nwene bibia ba ɛmfa ne asɔda ne siesie dabi ɛno ahia no dabi sɛ no deɛ yɛ bɔ brante ɛdɛ yɛ bɛbɛm na mmom the ultimate dabi am ka sɛ deɛ kɔwie yɛ nipa no so ho na meka asɛm a meka me fa saa kwan wei so ɛbɔ nyankasa me general apostle Elijah Church Hill of God asɛm a meka yɛhwɛ ne side bi a ɔyɛ adeɛ wɔ ho pa enipa hia no pa asɔre na wayɛ asɔre ɔte bɛ 12 years ni ɛwɔ na me kunu yɛ software youth na ɛwɔ mu no ɔde bi kɔ school no ma bi adwuma wa bi enwuma asɔre ma no nko a Church Hill of God Apostle General Apostle Elijah obi a otie mi bia ɛmfa saa nkran ma ne sɛ me bɔ na ba so ɛwɔ saa kwan so ɔne ne yere a kyɛ sɛ asɔre ma ne hia no nsɔre plots ahodo ogu hɔ yɛnsi but ɔde asɔre ba bɛkɔ school ɔde hwɛ bi mu ma ɔmo kɔ abrokyire nyinaa so ho ɛne nti ne ayɛ ka ne sɛ adwuma na Kristo di gya yɛ efiri Peter mo brɛ so asuafoɔ ne brɛ so no ɔse hwɛ mi nwan yɛ mi nwan yɛ ka sɛ yɛn a na kyerɛ sɛ ma na aduane nyɛ dɛ ɛni ma ne ho ntɔ no na ɔntimi ɛnsom nyame yie nanso Tofi wonim enipa no so yɛnyɛ o yɛnyɛ yɛtie obi ɔwɔ a ne botae a ɔde kɔ asɔre nyinaa ne sɛ ɔkɔbu asɔ because asɔre deɛ ɛhɔ yɛ nyamesom fie enti ɔno nko ada bia asɔre nneɛma na ɔyɛ dɛ obia ni wa ɔkɔ asɔre a ɔde saa deɛ no hyɛ ne tirim ɛno na sɔfo bi kɔka ya wanya amane no obia ni wa ɔkɔ asɔre no ɔkɔ sɛ mekɔ na asɔre na ma me dwetire na me de ayɛ adwuma but when it comes sɛ ɛba deɛ ɛwɔ sɛ asɔre ne timi ɛyɛ nhyehyɛ to wɔ sɛ bibi saa si a enyo obia na yɛbɛyɛ ama no enyo obia na yɛbɛboa no ɛne ɛwɔ sɛ yɛma yɛ ni da hɔ na mmom ebetimi aba ɛwɔ gyinabea bi tebea bi a ɛsɛ sɛ yɛyɛ ma saa nipa no ɛno yɛnka so ho ba ɛsɛ sɛ yɛ asɔre ne deɛ ade yɛ daily work sɛ da bia ɛsoro ɔtena no adɔɔso dodo ɛsɛ sɛ yɛsi fam ba na yɛbɛhwɛ sɛ obi adidi yɛn mi nwan hwɛ mi nwan yɛn mi nwan ne hia Yesu papa ɛne nti Peter werɛ hɔe sɛ Awurade me ne onante yɛ wonim sɛ nanso ɛhe na akodura papa yɛ bisa saa deɛ emprensa sɛ wodɔm yɛ nti deɛ ayɛ ka ne sɛ asɔfoɔ asɔre mpanimfoɔ ɛmɛko mpanimfoɔ Tofi wonim me ne me kunu edi sɔfoɔ mfiedu yɛdi sɔfoɔ mfiedu ɛwɔ asɔre bi mu na yɛde yɛto asɔfo maamefoɔ nyinaa ano na eduru bosomi awie ya yɛba mpaebɔ na yɛsua adeɛ na yɛba mmere bi ebi firi bɔliga ebi firi wa ebi firi hehe ɛna me na me bɛn baabi a yɛbɛyɛ dwumadie no ɛni nti me noa aduane me hwɛ na me kuru yɛ mission director enti ɔba enuane bayire ɛmɔ egu hɔ me sɛ na we me de yɛ dan ɛmɛn nso sɔre ahomakye na ɛba ɛna me noa anuane ahodoɔ ɛna me de kɔ baabi a yɛyɛ mpaebɔ no menka me de kɔ baabi a yɛyɛ mpaebɔ no Tofi amane a me hu yesa de na ɛda ɛka ne de no amane a me fɛ mu wɔ saa de na me yɛ ho no sɛ nkrɔfoɔ ba yɛ kwan na wo na abɛmo ɔmo aduane adie saa de ne de yɛnyɛ wa ho me se awie ya ɛno ka ho bi na didi mu na yɛde free saa asafo no mu asafo kɛseɛ pa asɔfo maamefoɔ me ma yɛ maame a me da ɔmo anomia na me kyerɛkyerɛ ɔmo ne ade na me kɔyɛ aduane ahodo ɛne ɛkyɛ nkunuane a da ɛna me so a sɛ na ma yɛ bɔne eni sɛ me yɛ saa de na ɔmo kokurom baabi a yɛ firi nso kokurom kɔtɔ aduane no ɛkwan tenten di sɛ ɔforo ka nsa na abɛnya aduane adi a na wanya aduane adi ɛna me fa saa de ne to no so minya ɔtaa minya amane enum na didi mu a ɛma yɛde firi
asafo no mu so enti ni aye kan say mo amotie ye nyina asori mpanimfo asori mma ye sika ntotoye ye bibia ye mepa mo chewo adwuma na ye no say ye pese ye nye farisifo nya atwomfo sadusifo na ye bibia kuntan asori fie fefefe cars fefefe yes headquarters just say yes niama fefefe ye bo asori ni din nanso obeba no yes don't mind the body mind the engine tuano ye green pa nanso de ewo mu ye yellow tuano ehun ye green nanso de ewo mu ye yellow me da say evat me kokwam na kese so na e wo se me fankrato biba na wa unsa kwam na trotro ni mo bebre na wonim na otwi na me ne yenua ba bi din komo oye Catholic na oka kwan o mo fa so ye o masofo nuane e de bre wo mo ne sa ne ma no ne nasefo na o kire na emse na oye nuane ma fathers ne nasefo o kan wan sam e ba metrimu ni say sofo a etua ne ka obi kura wo a ne basuku a okọ no asori no wo biribi a ye de ma no se oyare ana ne yire yare ana ne babi yare a ye wo asori no biribi o mo ye de ma ne ma Sompa 93.1 good enti mi bisa se san nuane a ebi e be soade akofa da fie ye be soade akọ apostle fie enuane ene niema ye be soade akọ asofo so ye azie sofo so ye hwan sofo asembisa ne se onyi ni sa obi wa aso no mukura opegari kekene ne ma ahonadi na hwehwe animu nti ya so anuane ehun meka akase emu milo akase sam amano ye from saying welfare anade welfare women ministry ne na sefo ye say ye koye onim nsama ye kan mo obi nyi ya no nkosi bone o na nyame nhirawo wo de ko cha sore ba no bo mpa ya nyame nhirawo sofo de wo de che no ka se nyame nhirawo a ebe nhirawo how ni tofe how ni bi no oh na so asafo ba bi ono bo mpa ya nyame nti okay mate awusiafo yemfa nkrato yimra omo na asomase a meri dwumadie ebre wo me ba mekọ kwabena kese wona afei de ba bi ahoma ne kakra ne ye wo fache abrante no na sam no ye memobo Sompa 93.1 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono a woto ase ho no ntini na fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bi enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa e na besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi a treatment ye de awono amawo sciatica 21st clinic na ye expert awotu ase Ghana ha ba bia wo mo ho oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Obi tinyo, me bani wu, erati mi mami. Let it turn me enko. Wo mi ne chi o. Fakye mami. Woi, me bani wo, obi mommy. Woi, obi mommy o. Obi mommy o. Me bani wo. Woi, obi mommy o. Obi mommy o. 3.1 mama me da se yankopon hira opa wuni mo anka me ba no wi na oni driving school bi abetima me de me ira ko Ghana had here driving school no eye ba ko pe eno ani J-Back driving school ya ewo Kumasi grow from Oben Bonus Hotel boso me ba ko pe eno de kire wo betimi de ka ye bibia ya wo pese wo ye ani ka sebo wo mu ne se won kasa odidi djuma wa hye wo nyina no eye fully air condition wo fra kiri ena wo ban so a o hostel wo hono mu a obenya ba bia da kama na wo sua wade eno an se wo frɛ wo mo asen betenti 0332 499 469 0247 595 975 J-Back driving school Kakye nimde fie. Okay, J-Back driving school Kakye eho NSS awoko omo Kumasi Crow from
me si number no so biem me pa cho frɛ omo anopa ya wo de frɛ omo na tie ho nkomo nhyehyɛ pa omo wo de ma wo na on say me answer na me di adanse afa obi ho no na nipa kro me nim ma yen hwehwɛ mu number no 0247 595 975 0247 595 975 J-Back Driving School. Me ba cho frɛ wo mu sisi a wo de frɛ. Now say tofise me frɛ mo we driver ni na omo packages bebra. Omo de ebema a driver for mutie na mo hwɛ ye nti bomodin sɛ obema obi a opeso sua driving bia ko J-Back Driving School ho ɛna minimum a metima ka ho asɛm ɛde akyerɛw. Na wa wo kɔ a wo ba be che misika. Minim de nti a me kasa. Me kɔ kwabra kɛse ho. Kwabra bra de tiare say wo ho ena men kasa bebre me ma be 5 de wo mu ne say enipa bia sa wote atiasefo asase so a eda wo betena se a wo behunu se osofo ye nipa che wo no onim dia wo de dwene ye keto a me kan biem eda wo behunu se osofo no ye nipa sonko bi che wo no onim dia ye keto a ema no nti ete sɛ deɛ adwenbɔne aba wotrim wadwene a wode dwene yɛ papa no nyinaa akɔ okay yɛma yɛ nina hɔ asɛm na wie yɛ nyinaa ni o tɔfe yɛma yɛ nina hɔ wonim sɛ counseling a yɛyɛ sɛ sɔfoɔ bi sɛ meyɛ counseling no ne kɔmfoɔ bi sɛ meyɛ abisa nso yɛ ni ntam nso yɛ ni ntam dabi sɛ abisa ndeɛ wokɔ aduro so ɛno ne yɛ nnɛ ɛno ne yɛ nnɛ ɛna yɛn nsɔre ma no nso yɛka ho bi na asɔfoɔ no mo yɛyɛ saa nti menya me nwanwa yɛmpa kenkan yɛmpa adesua tɔfe meti yɛ me ya me sɛ obi na ɛyɛ me mmɔwerɛ yɛ me ya me sɛ me maame na ɛyɛ me na mekɔ sɔfo hɔ a ɔmu me mekɔn yɛ me ya mea metumi sɛ bia baabi a meda no koraa na ɛnyɛ mana yie mea metumi hu sɛ aduane a medi na nadwo no ɛna ɛha me yam saa so me se sɔfo pani na ɛyɛ me anase me se me bra pani na ɛyɛ me me se me bra de makɔ jessica duro kwamra sa asɛm ya okay no ma men kan sere sem bi esi me kro bi so koye crusade na na de odi oni ba bi ana me nenam anadwo be se 12 o'clock ye tumi pono ye koye crusade ne ko kanyam sem public ayi ma ko di ho for 2 ma am ko di 3 weeks ma me bi woni kyase omu tuya pono onza eja odifo bia say oni anumunya mo ne krom kro ba bia krofu ituya pono adan ya kire say ni kunu ewu wo bufa so kire say ye mompa ye ma no tie ni o ya ma ne so di ni firifie dimirika ye de ne be ko hospital no ye de abaye na ye firi ase ye kokanyam sem no aye tuya pono na bisa na ukunu eno na odidi tamben also o akoba bi no amantem odidi be 10 na misa se aduane be no odi no so odi fufuo na na tiasema me kan yo no so odi fufuo na me say owie no oye den no so owie no a owe nkate aya no a eka ho anadwo 10 wadi fufuo asa we nkate aya no because that area no mu dua nkate on say kwamna ye area bi wo ho a nkate ada say wanche a onoa adi fufuo anadwo 10 o'clock awe nkate asa de apiso na wo yefunu wo bu faso na wu a wo de ne ba me ho na sampa ye me boy nyame o de ye den anko hospital man fi kura anu kura ba ko nana me ka chen ma fa no hospital mate medana say mate am password no call ya omo man no translate no me nasefo on e tie we ye de we be ha nyankopon kwame ni nyankopon fa o kransie ye wo say school time na obi ani abre wo donya meni we de wo ye yum se sa krife fo no adan a na fia ira no se wo yare obi da komfo anoche a moja enwunu na nyame wo ho a wo ye adwuma o afinti wo fre nyame amrante yen se nyame ni mre wo choba na mo ayara ho ada na wo sti na go kai na wa mi ti o enti tofu nim se asori bi wo ho a wo mu a
opa 2 years in sia so dem yemfrɛ wo yemfrɛ wo da cry we obi ye bo afode a entamu a enye ma ufiri mu a entosini nanso wo de masofo yere ngo masofo yere enwo se sofo maame awo ye koye na ye enema ye de beba so dem ho saa da no ene envelope da so no etimi bie provision store a high store ba ko ka ho ye musa se sofo ben na wo Ghana ha asafo ba na wono sofo no wo ho sofo ne ba ho asafo no nchen sofo ben wo so wo Ghana ha wono na sremu ba ete na sore ba nchen ye be ka no temase sofo ben wo so wo Ghana ha ne ma ya wa wo mo no wode ba akwa ma obi se na sore ma ne ba akwa se wode ne nkotena nanso so ye ne ye konsore no ye ma ebi ane wa sofo no ho enti the moment ye betu sa na mo no pe ye de sofo na gira nkonkonso bi a tofi yankasa ye mu ane ya adwen ne enim de no ebu ye fo ewia so obi bebu ane ye wa o pe anopa obi ton ade wo kagetia obi ba asori pani na ebe wo asori pani din sa nte asori pani de me hwe ska wo no ho asori pani de me hwe sabi ofira kura se na aba obebu obetime yiri obi wo kagetia ton ade de ma no wo tum sa ade a wo ton ma wo nuan ade yi enkono ene na nyepe ebi kura na waton ade na ma wo sesa poretin bag no wo de share kire ho no na wasesa no enti ya na ye hu okay tofi ya na ye hu ewia so de bia me kase obi bedi watemu a ejina wa wo so se obi bedi watemu a ejina wa wo so ena se obi bebu nso a ejina wa wo so enti ye ma ye dinda ho he ena sorry na aba no tofi ye ntra han kase men kwa sorry ye nya bi da na mmom no asori a wo kɔ no hwede wo kyena bi wo kyere wo a asori ne bɛboa wo I'm telling you anya mo wase sika fam enipa wa awrekyekere ɛwɔ ne yɔnko nipa hɔ asori bi wɔ hɔ a yɛmfa sika mmerɛw nanso ye kai wo kakakura se ye bɔ mpa ya ma wo no ɛyɛ ademu wo pa kokɔmfa no kyekɔhwɛ na no mekɔ hɔ sɛ mekɔhwɛ obi wɔ hɔ a bed na wɔda so no ɛho nyinaa yɛ ma nipa na wɔyare da hɔ kura no tɔfe wo hu no obi da hɔ sabi anope wa jare nan kura gu no ho de obi kura be boa na ma sesa ntomago no da so no onya enso won kwa sorry a okobi onkobi a okosi onkosi a okodi ye yi sofo aba district ha sofo no bedi ka aton kra se ma America na no yusu no de mempesa aka no kan de ayeda da obetima kire ba bi kura wo pese ho no wo pese wo tena eye nyame adwuma no na ye de sofo no akosuku papa sofo timi kwan etu kwan se wo kwa abrochire ne mako school papa ye hwe ne yire hwe ne ma papa bi ma no e 1 cedi ne 2 cedi ne 3 cedi no aw ye ne ye gu asore dem ho no enti ya adwene no e kosen menka se men kwa asore yu ye na ye ti asore dem ho no wo se wo ti asore dem wa ye wa adwene se Bible mu asɛm ankasa wo mpentie asɛm anyankopɔn ka no wo mpentie ɛna wo pɛ hunu enti wo de wo kra wadwen wo nipadua wo honhom nyinaa sɛ sɔfo wo bi wo ha wo kwa sorry because of sa sɔfo ni ndra ɛna me spiritual father ɛna da ɛna ma sof ɛno kwa na eba bufu kura sa da ne ma no mameka sɛ mi kyerɛ ewi ase wo ho nyame wadwen a wode ma wo bia ti sese da wodwen nyɛ saa na obi so dwen dabi enti the moment aba start aye da ma no na wode wadwen ni wunyansa nyina ma saa nipa no hwɛ omo kwa asɔre asɔfo bu wo mo no ebi asɔfo no wo hu hwe o tofi me ka bibia sɛ bi wo ha wo hu no hwe anoma atakira kura wo hu ni nanso nam sɛ wusu ne wo ba bi nti no otimi gyina no so no they beat you obetwa wa be kwamra mate yankwa ahoma no so obetwa wa be wo say asori bi kura wo ho a enra yi na me hwe ball oba bi na emma bi ye wedding obo ba honom girl na ye na wedding no oduro no start ro no ho yese bi ya wabodam enti na me hwe ball sa me na Chelsea ni Liverpool bo match enti me heda kotena ho se de me ye ko na pese me tiase mo kan apatara pa ha ya asem na me no wo kan so vi pa de o me ya boka o wanya de kura de collection to ma gini nyina
me ka bibia nura Kwara yankwa homa no so na first collection na so for afa wo de yede omo fa so for bedi busa na mo o so hwe bedi busa ka be bo okay abuziafo yankwa homa no so yankwa homa no so na me wo opanyin kase bi oro na ye Richword building construction oyobi a osisi adan na owa homa no so obese yenkomo yodi bi opanyin mi mo akwaba o Tofi na mi pacho na mo hote sei awrade ekuraye de edi kan nyankopon nhyira wo amen de pacho edi be pa na manfo edi ebehu Richword building construction they say makodi hini nti ye frame nene amotezogri me ye somanya akwamu ma hini what's that hin somanya eastern region okay ti na ze ehọ na wo hwe free saa asɛm a mu kan na mo no nti kɔbɛ afe ne fani mintimi nwura asɔre dɛm na asɛm a me kan atome awɔ ebuakwa na mete kane na me ezie ni ebuakwa ezie fo nyinaa di madanse sɛ ne yɛfrɛ me afɔre hene ebuakwa ezie yɛ was 3 classroom na ɛwɔ ebuakwa ezie hɔ na abuakwa na mu de he Kumasi Abuakwa oho. Kumasi Abuakwa. Okay. Kano so Abuakwa. Me na me di me sika fru 3 classroom no so. Na me nya asem no. Me nya asem awo me amaju. Hello. Mpacho me tie o pa, ya kra do tie. Me nya asem wo me amaju. Me ama so mpanifo. Sofo ano wo ho sa ata ne abie district no foforo. Mo sofo no beti se me na me bua asafo no nti no. Oye na agen se obedi mechi omu koropoto sofo panin wo kwada so ye headquarters ma sofo no ye transfer ni fi ebuakwa ezi ma se ma mekan infie be dumienu na ekoi enam so ma mi ja asore no na mi sabe call asore foforo bi House of Power Ministry Francisco Atian Sole na mi di masase eche atafonu se yemfansi asoridan enam so ma mi benya nsasi a mi di ye estate ya making timi sheme ho bo se kopim se mesi ye besi asoridan ni mission house no mi si mi fie nkotenam a obi a okọ House of Power bi anim asema mi kan idi mi ho to ho ye magin se nyame ahira mi se di a mi si mi fie nkotenam idi mi sika nyina bebo asori no ma me boa sori no akodu mpempenso bi 2019 na me nya problem wo me amadwumom obi kotwa trotom so se ma fraud no ni ye de me call remand no mu no asompani for be hwe me a de omo kan se omo de ko headquarters se the moment ya na call remand nti no me resign at that position abra na asafo no mu no me na ekranfo nyankafo afi bia na me ya doye ma asafo ekranfo ni nyankafo because na asafo no entu sa na mo nti me tena se na me dwene ho a me nti ase nti me de ye ma yi a na me ye de me ye ni nyina chi a ye ma me reserve for that position no me she makuma mu bo se meto ties awata asori dem antana se me fi asafo no a me free yeah, me reason for that position. Me sat echo free ties. Echo team management ya ties for no come here be team ko tum. Our cropon court. Asafo no ya de ko to asafo no nim so papa yi na bu asafo ma be du sabinti ye de entua na ono de ba omis oba be tua sika na mai asafo mpanifo gina say me ana ma be hye me bon ma ye ma yi nti asafo ni nyi omu hu free tight na midi ya beto ama urade no ama nipa ni de mi court midi afi ba ko ni fa na tua tight no na so ama ni kwa sorry dem a na ye preacher en kama kuma bi afi ne fa ni mi tifie to vi tifie bi ti kwa sorry mi life nyina to ho se me bua ya me adwuma me tu me ni fia me tim enso me so awurade adwuma se me ya Tofi me ye ma me mu se
Asama mu kai de Tofika minya pa na miti wanima. Nipa nyinaa asama mi kai bu akwafo de obeka se tro na mi twa no. Ewrade eni mi dance ni. Di mi life nyinaa to ho se me ye ewrade adwuma. Nyinka se obi meboa mi o. Ana minya problem ye meboa mi o. Nipa na twa to me so na so ma medwuma no kofo be 3 years ni. Ni kanti nyinaa obia o mato mi fie nyina wo ho a eni pada ba se on to fie ni bi ma mi kofom na asafo mi di mi ho ato so mi ye kroboni ma betena kuma 33 years nti mi di asafo no na aye mabusua mi tuwe mi berade panso mi nti mi nkwa so because mi kotena ba mi ho asem na o mu kan mi nti Munyama instruments, puppet, so Obia or a Buakwa House of Power be a puppet in Konya, see when you are men toy. In Konya, ni partners intimating the same radis and Tissamen, my young from so crying to need training Bakukra was all them one. Papa, Yamison Mini said a year my year before. Nana, yet, dear, see, no, Toffee. Me kra ho papa anopa ya uni sukra sofom no na fom me hu wanim sei but a kyerɛ sɛ wabobra wani afi nana wadaroma me wo program bi wo ha efre no na menim me wacho menya bre ne wabetena na menim ase na yadi nkomo yie me giri san nkomo ni bi kura wo ho a untimi nyimpie Nintime bebre. Nana medase pi na unim sade be ya ye be hia wo na menim so no me hia tiefo bose na otwe ya afridwada enkosi ya wada no obeti na nanka e wo na menim so ye hyase efri no 9 kopim se no nsia bebo nana megiri se ubenya kwan aba menya kwan aba Tofi menya kwa ba na ye futu ama nipa young boys a ye so wo nyame adwuma ko ntontwene me bo nyame adwuma for one plot enso enam so ma me nyansase a me dwene kwayam fa so a me tu akakra mante ase nti me hia me ho bo se kopim se aso dan ana mission house ana asafo no be pagya no ena asafo na ye ma minim ye mfra me mpo ni abisa na se aye wo da fasi me ne wo be hia wo na menim so eti nyankopon ya adom a mesrew Sompa 93.1 se ebenada wo betumi aba menya kwan okay timi hia tiefo bo se nyankopon ya adom a Tuesday ebai ochena achi na menim me ne nana na ebe hia ewo na menim so ana me ba cho me da se pi nyankopon hira wai amen Hey, I was here for me raho. But me pese me come bebre if say ye bedi hu nkomo na menim so. Nana enche na Fakye ni no betrase na ya bon nkomo. But me pese me bia homa kakra kwamra. Na be say sima be nkono a eda ye nimu no. Wonne nkomo a ye die. Nana me wie o. Muntie no. Me wie o. Kwabra na mi wie o where part 2 where part 2 on sha ya fa bibia nto nche asam wo ho kwabra enipa ya mobo me ba cho se uyo obi a asori niema bi a wode wo fam nti ama wo ja asori for 0266 30 37 33 0266 30 37 33 eno ne ye program ye Fakye Wode na menim kura bibi ha wa obetima fresh number na 0244 809641 0244 809641 yanko ahoma ne so na yankodi enkomo me wa cho wudi ni baby afra me free pa so ya frame ye gina ho o he no wan fiasi okay ka fi maku that's it metio anadre asamu akade nya mie ni na me na ya ma to se oda na ade ye ma wra ho pa wa sore nim asore ni kra se ya wa pastors appreciation day ya wa elders appreciation day fisa me pa sore mi keda se na de ye members appreciation day so fa ni ma we nya mi pa e wo ne
additional name okay me da say channel manager mpacho em say course e buy so the program em say o say musa repeat this you mo say mo repeat because I break ram for bebre wa sorry and channel manager blessed first our channel manager we were international cause mpacho we din ba bi afre be free DJ Tofiakwa MC Row oh na me nsira o that's it na me nsira ni obegafo nyina na komomu asempa na wo bie sunde no che ye sha asem yase no o kan sa so no dodo na fi amanone na dino mo de tia so le nya de na e kosui ye ha tro no nyankopon se atemuda na asotu no be sha sie fi na so le fie so ho aso le fie ho no there is a question mark there first manyini kakra eta 82 e come back Ghana I want to buy Church of Christ for boy Church of Christ Bokum Church of Christ that am me follow blog school matter nanya izo okobi onye duane di utia sempa SDA for 30 days Bokum SDA no mu no duane na edam pro no mu dan ko eno santi na iso kra ne ko matter ne bisa ho se se and a year cry a come answer has a baby work from Udin. Again, Abbey. And Abbey. I tell me that's it, money. I'm ready. But Udin will be offer a free. The patron, your family, or do a free, and you can see Massy. Mintio. Tofik, you may have Afra. Sompa 93.1. Yes, no, yet said ye papa. I'm sorry, I asked you on the same thing. Yes, we have wasa. Na, in fact, miracle. Baba, me show us one some can. Papa, when me have what a sorry, sir. Now, say, papa, you can't do this as yes, we have Kushimua. It's saying that a bad boy, and not yes, we need to do it, yes, we have Kushimuna. Mate, me da say, me ba cho wa how pa no for 024480 9641 and I say ba cho and I say 0551931931. Hello. Okay. Hello. DJ Tofiakwa. Yeah, ajekum. Ajekum Adams yo United States of Cool for the Bingy man. Na DJ wo Tofiakwa Mranti ehene na ehene ya dubu ache na dubu ache e morning show Sompa just so 20 years hey sa mamu ko ka bisa mo ya dia ni ji wa na mo fi esremu awe da na ayume ya e dia na ehene ye ko correct I want him akoma auto me yam ayume we de ya e dia nti ye ni ba bi akọ ye me kan say nyame som no won asofo ne je ewiase ya nyama kra de wuhudie sa ma ta so ma litrimu na asofo ne de ba kwa bruchi school na wo te ya asofo je wuhudie ewiase ya se japade da kra de mu enye ka kwa de otremu bi sofo bi ehia ase o ha kwa sewu asa no waka ito wo ka be se o ha de ekiri Sompa 93.1 na obi mo te ti aso de mo ro da mo Mate be that say. We watch out Woody anywhere be offer me free. But I have some role and make a suffer about the water region. Okay, me watch out senior me watch out meet you. And then most of them are Martin and I'm on the real. Oh, and when can I use to say, and then medical say, a chicken got to see me. I'm the family. They are a conda Yarisabia. I'm the Sarame. A combination. I'm a median. Sompa 93.1. The Dabe, one Yamaunian. One Yaman. Now, Miss Two Ben, I did the Yaki. Sana yet to tray. Also, yet to stone. Or Tiafon of Modinity, or we need a 10, not to see on your new Lana. And so that say me chia voter region for nyina. Ai, asem kesio. But you wouldn't be afraid me free. Me didn't be free Nigeria. Okay, me ba cho senior meet you. Yo. Sompa Me try mo pa ni media modi. Esan say ensem no a mo kan nyina ya no korre.
Memum, no cribu of a sorrow no. And me and can't remember, no. And no woman every year say. Anything? It didn't say, she was up idea was sort of. The one I will boa and then I tell you. Nanso so no hemishi house and the guys I can see at Thomas of one and on a nega padini diana. Hey, they are tossing me no sorry Daya, we be better. Omo katre ya say Yesu ba. Na Yesu ba enye nyina better ya yentimi fa hwim 3 hanko. Ya dia tum because Matthew 24 ne ka. Na sorry Daya na wo mo sie. Any sika ya dia kogu bank ne say Yesu ba na eno ne be ne den. Na te say Yesu no nya ma ka so mo me hu. Ni nyina dia hu jim na kwa ya be fa so di next ka no. Ya dia hu jim. Nanso Yesu ni be benti. Esa so mo kan no correct members no. Mate sorry Daya ni sie. Unim Nana Madriam said this week mean to me. Next week, Niema Bia. Ebia, ya sha sorry matrimu April. I think say I was next week, ya fasa area no. As I your research you and some more. We watch out, we didn't be afraid me free. Hello. Mammy, I say. Me fache na wonso Kasa de mama why be pacho say wo be radio and say TV no na wo a wo de volume no man nko form kra na yeni nkomo phone so why me pacho yo okay oba him man pacho meet you me pacho when the wo ka say obi o hot ya 3.1 we jaya sorry for ye ma bi hanu e bia tuma sign me say am me no ka say me ka kra na me call on and off so they have me but me just your kra na me kwa so be 3 months ni me pa cho be good say e just the phone me me say me dan bi ya asafoni bi e bo afọ be 3 weeks to 1 month. Yeah, so you know, see, second option, yenye fundraising from more yen we are ban and near my say. But we are following them, but we soon. If it's a federal mafia, Bonnie D, and a mama, one year, never says. Now, but you so many booming down for raining in a year. The one of your friends office in your office, and I'm calling. The choir before the man is saying, and I'm not saying it. You are sorry, you are me. Tofi, 100 cities na be end of no win. Me ba nya abotre. Ebia na wo ka 10,000 e ho asem. 100 cities a year to 1 million. Aso no mo ye nipa 5 ana. 5 asori kasi a me bodi a ma se ha asori kasi pa. Asori no wo nipa be bro be 200. Yeah bro. Abba. Yeah bro 100 cities to 1 million. Me bacha wo say afore no o ma bo no dodo osen o mu bo no be 3 weeks after ye fun asori o mu se enu aba na eja she ni nyama no mo ma yenwa no mu de offering go esi wo the whole church will be able to make the point instead they say the whole church will be able to one the whole church for the past 3 weeks for now. But nyabotre 3 weeks na wo kan no na che say week bia no omobo week bia omo di agi. So now I was akwaji esika. We dia was akwaji esika. For 3 weeks, da bia ye bo ho afode. Ye bo ho afode, you 100 cities na the man. Said me nyama na ehye say me nya dan fufu. Say me da he. Na Tofiakwa ni say bi say ni oba be say me 100 cities kwa kwa na do say me ton tare kwa na say na menya. Oyema me bacho wo number no I hope say producer afa number no. Yes anso a ye wi a my ni nkomo wachiri. Why? Because we pa de e was so for ni hia no. Oh, nya ntimi mejai. Ja sorry no. Mejai. Asemi afa no obi abesimu. Wo se sika na ye sen 1000 Ghana cedis na 10,000. 100 cities 1 million. Adan. Na nukra no me di mama nkare me da so ko. Ewo ma na mpapa be free me na me contract so na me call.
me crash off of the buy and me show me welfare me fight me eat ya me see you but me boa me to me bomb me home what you said fight and welfare na ka me tinye ma so me dey me ye almost say my man the die welfare for me class them to for we and ma kwa ba so mo nya ma se dey ma wo they see ne me nipa be we common sense obi wa sori mu a munim se ne maame ana ne papa ewu aya asade wo sam ye ma na enso gisa mo twen ma be crash off gisa na ka ba na me be da ho ka oba hima awrade ncha wo den why 3.1 program yi afede kra da asa agi me nsem o course na e ba ne nsem no e boro me so ba je wodi ni ba bi afre me free Solomon is taxi driver, Sofia. Okay, senior. Tofe, my money is one of the church. I'm so. Ajuma dasi. Tofe, now I saw the okay. Near me, Sofia, I'm the first. When you saw nobody did know. Sofia, the boss of the assembly. Sofia, from the general. Sofia, who can? We know someone. Someone said to him, and the Sofia, she, I'm pumping no over to a tea. So when you feel so no, omo chance be down so no. Because so no for the church that we here, I was so near that bisa. Ana papa na yiri wo yam papa ni yiri papa buchire. Ana papa ka se dama ni ko ayira won wal. So no, yiri na ja no ko do buchire no. Ana asem no afa so pritimos na so fo ya papa. So for boy so for kesem sia, to bi so fo na. Me da say maunua emrabi course ne de me ka se me de akira I say be fa program ni nyina mpacha wodi ni ba bi afre me free ware okay me ba cha o meti o na say wo hwe Sompa TV Rajo daddy ya me chira mo pa ya me tu mon kom asi sa se mi e won no fu ye pa nya kata me ka se edutem bia na biare neso me I mechanic ni bet me say come to juma and I painting you know say jobi wo or mobile 3.1 branem ye dia we say ye ya te utimi frère yi super now you are not say one thing about sorry over pen na ya Sompa yeah kasa ye mu ba ko ni ni akito wuye on say abayu anu susa o say ayi pata no o ti pen na o man ya ko na say 3.1 obedient and one monko shese adia passes wo ai dan kase mo mo de Dakar kase mu but mo de mo ye sa monka fra wati monka fra me cha warware fu nyina me ba cho udi ni ba bi afre me free yo ai oniya fa mu poku Bamana. No man, Fred Rocky Musansa, you know, America, Wabana, or Catching. I think I'm coming, can't just be a 2 posts from Uncle Baby. Now, I want to see you 2 posts in our own baby. I don't feel I wanted there. I'm me and my baby, my dear. What? I was not your crack, eh? You watch your mean you. For example, I can say offense to my hey, senior. Aye. I saw that somebody there. If I want to help me, I will pass conquest all that talk to us for money and talk from BBR. And you go over to that's because me show beyond crime there. You just help me now, yeah, Pacono. Sure. As a fruity, a 2 wedding timer. A dear, that be by warrior. That was who walk with Jano. You have a to boil any kind of said beer. I thought, are you follow? I were in the edge of correct Amabu. Woman, you have a 2 correction.
What you say? I first one, and you better tell you to one home. It will pass the boy who the couple two of Fraguemono. The dear, and some I tell the catcher. I find you our phone and to bois. We have to see what the cat is scout the couple of wow, I don't follow. It's a sort of one. Only decided between Crawford, Topic. Now, me one care home. I was here for I mean to me for call be a beam, a brano, a call. Now, him, Yango Poya Doma, next week, Muntiano, the Patre Baba. Yes, Afumano, Faswa, I was a son of the mine. I was a sorry no ye be mine. Ah, now me could talent. I saw no hear me dear. Na mabayamamu. But some me a true bra was a me bribi de boamia. Mosi ano de me private work. Nyame adoma next week in some way be pie ewo dwumadie so no. Enya asem keto ware na me nko me wa brante bi wo ha me no ebebo nkomo na kwabena pia ha. Na mame ma no kwan na onsu mu ba akoma na afedie yemra yemfasida ema 21st clinic the sciatica expert 0540311311 nyankopon ya adoma ochena wa wo yare bia no 21st clinic aso ye bia ko because me ko adwuma no mu no as a PRO no a special day bi mame for ochena di ma catch the doctor free nura o ye healing point nyina ma catch ni say ochena de Tofiakwa day 21st clinic bia branch bia what can have bia 18 branches I say 20 branches no ochena ye me special day o de ochena wo do 21st clinic I will say Tofiakwa say and ye the special day into our special package but one ko de na e brother dura me kan kire me say enura Tofika say da bi atwam shari mami ti o mami kwa aba yeah, papa. Oh, yeah, yes, I'm good too. We have anyone to say, Uncoy. And as I prefer, you may be to your son of a near sea customers. Ah, okay. And T. Mofancha made coin and amity program no came. Mr. Debbie, Momina de me and I'm on said, dear Hamika Senese, Sani Pana Church and Infuno Yamuano, would you never? All right, Mamintio. Obuafo na o nipa bebrenya boafo abrabo ahyasia tofinka odre tri yawo mo bia ya mo anipa ne yawo mo bia ya mo anipa ne ya mo anipa omra otiasio ya mo anipa omra otiasio O jesse yamwani pa omra wonkwa sorry muntie me na onipa yamwa o yamwani pa omra otiasio jeje ko fiata nipa bi mu ya homitio nipa bi ninka ye kra papa ye nipa bi akwa manem tia ma won kraboto afrado ye na so rade asem kire yense my emre papa yoda o tofe papa bia ye ne no ye kwanto my ne asefo odachi o Tofiakwa enti so nyame dum bia ye wonkwa wo ye frontio sakwanya bamawa bo afofra onyamwa en sorry onyame mamu bia enyam nkwa muntia o akwanya no bamawa mumu ansori ma onyamwa no nipa hiamwa o onipa hiamwa o yamwa nipa omra otiasio akwafo yamwa nipa omra wonkwa Pentecost way na onipa hiamwa onyamwa o yamwani pa omra otiasio na mimiwu na se papa adum chedua daddy baby a wo bia wonkwaso
Tofi sofo we madoye no ka che me se Shadrach se wukonya akwahia no uwi na metam sika kakraka se me de bebo wo yere nsanka wo behu bi dabi me se dabi wose me ma wunhu kwansa sa doye no enti ono aye kura nso so ka woto ma me no eye plus 1 billion enu bi na papa timu Sompa 93.1 just wakonya accident makonya accident nya na asore ba kura nya na asore ba ne me to tight ma no me man offering bia ade achi ye me friend me call am say car no me friend na da na say wo Shadrach aseda nyina ye nyame dia na bofo bi odi wachi ne se me to kai ma ne fa ye nyame duma na hweso na asode a wokɔ no ko activities bia wo ye ne double na obi enya adwene bi se me to car no ma because of say me pese me twon ba ma asore hwe afutu ode ma ono no ode ma me no masa next week me here ha because next week ye duru niema yen so asafo ma ye hia next week me wukura metu ahyeda because ensam no said on say bobo so sa na hunu de wonka dabi ti me ko tenase no wanwene okay abusia for yankwa na menimi nua bi wa ha na ye monkomo saki mi sa amanfo ahwie bi egu ayi ho YouTube ne saki top bi de nyasam ke hwe ono ni no afia me chia ma wo se oti TV no ho a wo mfa ni agrokra ai me yiri oh dabi okay masa me ba chaw me mo akwa ati say Yankopɔn adom na so Yankopɔn adom usi bibia si o abrabom me pa chan na ehantew no kwasa hawadwene no kwasa o pese oni yen edi nkomo na usire Yankopɔn se saade no awaye no o pese o panicho nya sa na tie me pa chan okay I am ma so kasa memom kakra ma me why mesra mwaki mo protect no ma me one or two things binti abuja for me koso aka wo say me ni abrante ebedi nkomo na nkomo no tie ni yie pa asem wom maka che say se wo to ase twetwe a eye 21st clinic the sciatica enkrobata be se edu enum no omo wo no branches in the army pese me bobɔ kora bebere fi say new one abeka ho eye takwa no udu takwa Roman stores ha ye ne no na edi antwa animu ana court junction so oboase udu nkranza ye wo ho wanchi ye wo ho brekum ye wo ho goso ye wo ho tachiman ye wo ho dwaboso ye wo ho debiso ye wo ho ye wo tema ye wo kasoa ye wo nkrahwa ye wo kofodua ye wo nkok chase enwanwa Kumasi yawo ahwa overseas ha makacha msa me ba 21st no ochina ye special day bi mame eti ochina obia otie mi bia no ko 21st clinic o de okwa o se Tofiakwa se memra menim de enti ameka saa me won hyehyɛ ya me no mo ahyehyɛ eti ochina ko na kokogye saa package no e mame 0540311311 sanso ene emfa seda kese emfama J-Back driving school he ene kwasem ne say ade ahia pa yesa wo ye bema na wo fie a ma oyiri nsu akaka ma wo mansu akaka da kru bi ade betima ka wato ho wo pagya wo safo a enye yie wo ye hwe a enye yie se wo yiri ana wo ba enim kaka se yemfa uti anye yie a afa ne yekobo obi pono a tabo be sori obeba no na wo wukura dada so dipa kwa afa ne wo twe ne mu na otikura anye yie na ne yire de ne na ato no so de a na oni ho so kre so J-Back driving school e wo kwan fa so mantete o wo ba bi na wutie me kura omo wo special hostel a wo ba bi a wo beda no e kama within short time na omo san so je wo licenses ma tie nie na suku a wo de wo be kɔ no kire se entete a wo de be ma wo no utisi abonte a wo ye driver ni a adin se police be chewo ayati se wakoduru signboard bi a na ntwie da so ukobisa road sign say driver ni we chese o chese ha choba wa ha dabi so ne nyina no wo do be fantitiem eto da kura wo na ma water tank kwan ya wo sa wo fa so ebi kura wo fine akati wo chese overheat a chill dia na wo be ye for number 0247 595 975 0247 595
0975 me ba cho fra omo sisi a na ofra se tofe se memfro afre no ma beso masen omo so na no ba me ka chem se omo frɛ mo a pa cho omo sika mo de be mo no munti 200 Ghana emfri so omo se Tofiakwa kan yate eti fra omo sisi ya ofra o se Tofiakwa se memfro masa ma me nsa mo akwa ba biem yeah ja opinion me ba cho ade na ato asama to me de eso pa Sompa 93.1 Tofiakwa me papa nwia eba na ada anai na wonim se oye wo papa nwia na minim ba na minim sunsuanso no oh okay we dey fache na minim na aka abomu no na wonim be pa chan sunsuanso no beba no na minim se bia be kan say ye bone ana something like that wo se oye wo den wo ye mi angasa me papa ni nwia eba ti na che say eye wo nwia eye me nwia ye kan me pa chan okay eye den kwa ben na fa so wona den ho hyehye wo ana say eye wa na akono ne traso ene ma wo ye saade no me pa cho da bi enya mia na me de me ko ye okay me patcho okay enya mia na me de me ho ko ye na mo no de no ho ehyehyɛ me nti eye den ekoba se ase na ye nyina no ye ofie baako okay na ye bema baako ema miensa Tofiakwa ye nnuafo matewase na ye nyina ye nnuafo okay iti I don't know about say in the first attempt no na me tie nimu no frɛ me na obo me din na me run me ko na say wa bono ho adija na oda ho to hono me yama ehye me kakra okay na me pie eti emuna ankrade sign na say aya bufu pa sa say ono no eye sa de na me nso mamba mba ye na say aha adwene na ono awo mfie be say okay no ono wo chen me 1 year me me 14 na no so 15 years that time yeah that's a be man wo 14 years exactly and na ono no ewo 15 years enti na sa fie no amutimu no na omo na bette momo nchen ana no ana a family house enye family house but akoye say ye nyina it say enye family house but ya han ma men kan sa okay you say ho na family no okay me nana na akoha dan no because ono na tete ye me papa nso na owo ba bia ono so ebo ne bra me ma me so ba bia ono so ebo ne bra okay you know say said wo pesa wo kire eye say na mo ye 4 wona na wo ye bema me nko aye ana na ma miensa me pa chan okay apart from the no no na 15 years no na ma mienu no maka no so age ye say okay na the ono so 13 years okay and na penye no so na obe 17 years okay then say ono na nkafa ne so otoso mienu e wo mo amoti ne mu no so ono 15 and ba ko 17 enti me kan say there na wanyi no 17 years okay na the otoso no so no e 15 years na kame maba wo gidi say edien pa ne ma onya sa adwene no wo ni tirim because yira said wo bako akoyo de okeka koyi de wo bako akoyo enti woni ne nkomodie mu no mu ya nuafo na mote edien nkomo no wadi akire wo pen say edien ne ba na adwene mu set say first time wo frɛ wo no na sebe wadwa no ho eda ho ene so wonya obi kura no ho soso a 15 years de wanyini what's it deal about it? Well, the meeting my kakra na say Tofiakwa matewase entity am te say na wo se me ho ye ne fe okay na namfofo because no so na wasoro kakra na wasoro kakra na boyfriend na one ne ye na empene so kra okay ba na onte boy no so ho jai but am te say the namfo no o kakra say me ho ye ne fe ne ade na ho ye me ye the na me the meeting my kan fa ho an sa no no ka kire wo won kan kire me direct ba o kan Emma almost so a catcher me. Okay. Why I said Joseph? I would tear ye. What would them? Okay. Num to 4 be trumpeters. Ampon who US Michelle. Or say we full scholarship no wenya. Okay. And not form. Yeah. Minim say 14 years. Why do you know you need our name? Okay. What me ako hu se oda adaja ama watimi anya akokoduru adwane afri Spotify yiri eho yeah
ɛdeɛn na ɛtoa so bi day no kɔ no wo nua no nkɔmmɔ bɛ na no odi na wo ne ne relationship na sesa te sɛ nua a ɔdɔ na afei de wadane na ɔtan anaa deɛn na ɛkɔɔ so ma yɛhu yɛpɛ sɛ yɛsua deɛ tɔfe no waka no ɛfiri hɔ no n'anwummerɛ de na ɛnyɛ asɛm koto ɔne ne no aduane ɛma yɛyi yɛ nyinaa me nana ne obiaa no wɔwa no wasa akyɛ ɛnti ada na ɔyɛ saa de no ama mpene so no deɛ n'anwummerɛ de na ɛnyɛ asɛm koto akora ne bufu me paa ma ɛnwɔma bi ɔkeka kyerɛ me ne deɛ ɔyɛ kyerɛ me na ɛne nyan paa nti ne sɛ maame ne ne ntɛm no ɔdɔ a na ɛwɔ no ɛso bɛteeɛ nti ɛfiri hɔ kono saa attempt another one ɛmɛ no nso me saa rejecteeɛ ɛno nso the same place ɛno nso no na menni the same place but ɔka sɛ membra ɛmɛgye ntɔ adeɛ ɛmbrɛ no because nam sɛ no ɔno ne ɛno aduane nti no tumi kɔtɔ nkyene berɛ a kɔtɔ wei berɛ na wo nuanom aka no mmaa no ɛwɔn na na ɔmo ebi wɔ around so sɛ maa de ebi wɔ ɔmo pɔn a ebi a wei kɔ ha ɛne nso ɔbɛfrɛ so a ɔyɛ no ɔfrɛ in terms of time ɔmo no mmienu no aka no ɛni hɔ bi okay nti the second time no ɛdeɛ ne si second time the same thing ɔfrɛ me sɛ membra na mbɛgye nkɔtɔ adeɛ ɛmbrɛ no nti mekɔɛ ne sɛ ɔgrabo me at once sɛ kyinkyina yɛ sɛ mene no yɛyi ɛne no nso merejecteɛ na me feeling sɛ na saa ɛpie saa adeɛ no siiɛ no ɛba wo tirim sɛ okay adeɛ no a me nua no yɛ me no m'ani nyɛ ho memmɔ me nua panyin no amaneɛ anaa memmɔ ɔlɛdi amaneɛ anaasɛ mewɔ adamfoɔ bi a because guy deɛ 14 years deɛ ayereda wowɔ friend ɛba wo tirim sɛ wo ne wadamfo bi nsusu ho anaa wo ne wo nuanom bi nni ho nkɔmmɔ na woanyɛ saa na wɔne gye ho nti na woama obiaa amaneɛ tɔfe ɛno paa deɛ mentimi ɛnkyerɛ no sɛsi a ɛna amba me tirim so da sɛ ɛwɔ sɛ mehyɛ to any other person I don't know whether it was fear or whatever mentimi nka no sɛsi a but amba me tirim da sɛ mene meka kyerɛ me nana obi saa because na ne yɛ nyinaa yɛwɔ ahɛyɛ asafo nti na akɔyɛ sɛ saa I mean those things no it was all around nti amba me tirim da sɛ mene obi ɛnhyɛ or whatever that is it. They meet me. I can't craft. 20 more be money. No. Up to now. Up to now, just say be a mene for be a share. Be a share idea or whatever. Maybe a one or two. And young check. What try second one? What you mean? A chia faso. A dear be see. In the third one, dear, no problem. Answer me also. And no dinner any democrat. Nay, we are. Now I think say Miss Waba can cry before her. So I say, no, akoda na ya wo valanda bi wo ekire ho saa. Nti na me so meti ye gate na no bench ya na esi ho. Na me meti ho. Nti na ewe no no so akoda saa valanda no ho. Ene ya to wo kakra fa ho. Nti wo ba unhu age se wura ho. Ase no so bi da ho. Nti emu na na se ofrefre me wo mmra ne those things. Nti me so ba ko no so ye ba e wo ekire ho. To no so ana otimi ba fie bia be ye ba ko. To betu sa kamini mi no fio na onim de wi a wono so esitie se wasoro ne those things no ba mi ntimi nka se na wadwe bibi se me ne no betima ye bibi ana because onim samo ye abusua no ye bibi sa na kan se na onzo no oba no nam so no oda no onim so no so ye dai eba no se kwa me bra beda me nchen no o kekan those things no e na me so aka kire oba no se ode na o me do nchen na onye dai to ho no wantima aka hwe e no nu twa so na o ka kire me se mimi mpie o so an ka kire o se pia bonten nti aso o kono ba be ye de o ye no asɛ me nyina ba na sɛ de yɛpie no te yɛpie na me kɔ gyina ni mo whatever ti me de ka na me sa wura fie Sompa 93.1 sa wura fie no ɛna me bo wura ba bia na ɔda no me kɔ na wabɔ no ho adagya that is it nti matia no sɛ ɔsɛ me mbra ɛmɛda ne nkyɛn ɛna me nso me kɔ da ne nkyɛn na we be see start yes ade one ne die exactly esi ba akɔpɛ no efiri hɔ ne de ɛtoatoa so Sir, and mo try mo nana nkyɛn for be how many years ansana mo spread obia call baby no they meet makas or da so sisi about waware wonen ni kuno wo ho good na yetena ho che up to now dan no mo nana de wasabi wawuko ama me nwa mo nkoto ana na me office mo kofa na because if you want to say you nyina ya busua dan class or the chair answer tisana and the fan say un e ba sa de no siwie no na tatoa so ana na tatoa so say me so na men kan met maka say up to
from the minute year, me can meet my cousin bit me to be 7 or 8. Wa wunu no. Me am pacha. Me am nua. Na me dwen ho say nipa wo so wo ya ade na otibu abua wo fo a wo kɔ ho ana usuro. Osan so ye wunu ya. Efie no amu nso na mo ye saade no. Efie ho nso nipa ta ba ho. Kwa ben na mo fa so amutimi manage mo ho a saade no esi ya abusuani bia mepie so. And na ya me so. Eya fa some che. Ye because be ya na say ye at the time obia any around outside house so mo ye be around the crowd of fear ha adwene maso who say because I say nyina e bia me na nakwa adwuma because no ye next ne enshada mo adwuma wo ye kra okay Sompa 93.1 me ye ne time yeah nkasa yeah what them the next obi anya dey eno be fio de bia na e bi okra na yeah nkasa ebusuafo no e bi wo ho but un say nam say e ma de omutimi di nkomo omo oda rumba no mu hu say bia ma rade ma na me ye bibia because nya ne odan ba akum okay ti ma ra bia me ye ma de no nso ye na de okay so ati say anti sa na ko ye nti ye to dan for school time opon ba ya no timi ye fast ba ne ye pon ja no because no mo fa ka ba ne ye mfa ka okay te bia wo no be ba kra na ma pon okay ti na ni nwa ba ko no mu eye nwa fo mi no okay ona na ye senior no na ba ko ne junior enti no eye fast ba into ba ya na che so saade ne si na se me so me call ya na ya mo ye di mfie be dodo sen mfie ne de mit makasa be 2-3 years ba ye jai na ye da so tifie ho ye jai ni nyina ye da so tifie ho okay di ene ne si ye ma afa de adwene ba se ye ntamonte di si ye ne de atro ono mit makasa me kan so ono a ase wa anya approach bia me so ma anya approach ye be say nyina ase we are all mature, so we have to forget about everything. Sompa 93.1 Sadia no a waye no. Sunsan so be pa na di abrel. Tofi me pacho me we ho no kra. We okay. Another me ankasa me so a ono so ne ba. Eyem papa nua the same thing. So but ono the man penetrate. So ati ase. Ono na ono so me si na ono ye junior. Okay. Into ono so no start ne wadu krom. Ora nshada modi ho kra. They were doing no, and also bass as to Madame Chain. Now also so me more whatever. And I'm saying, also aba. Then say, oh, papa, enua ba, neba, eba. In circumstances now. No be so more, so some bema money does not be said, no, but then not mean penetrating. Because now, and then not be through. And then I'm so because Miss Wana or you'll be a or any petitry, and or a kakra or a nika crentino. Na eno de na bisro kakra okay anti if you on nice abetna ba bia isi omotisi ano na still na no ekoso enem da ha no no abeda me so and whatever sabe no ono na more than no form 1 to form 2 na me de ma wie school okay na me be me SS no but SS na san ka me ko ba ma nko okay that is Sompa 93.1 wow tense enema eye busua mojafra no ne sa ne ma na akoso wa brabom na me ba che wo mami misa we nsunsan so be na wo fi se e de abrew wo wa brabom se sa ne ma no ekoso no nsunsan so be na de abrew nsunsan so de mit makase bebre ko bible na nkasa kra emfo asa anwoma no so okay mit makase me ye nyoma bebre but as me hu de be kame and I'm not been stuck me nya adwuma me stuck me da but me ana me hu de na me amajai Sompa 93 anso ke buka na adwuma no boa be boa me a ya hye bi obi wo kra betimi a hye me nkran say bia in the next distance no ye be project or whatever but me de be na me ankasa ma hu e betu aba say bi kro bi na be kan bia na so many things me ametimu say wa me kra edunya Tofe asem ya kama kuma this ama usikasem one lucky one in terms of ebia usikasem ana affect usikasem ana yeah Sompa 93.1 cause ka bia menya bia no me hu de me na ska no bon se na ahye affect me pa me nka se ndi menya na me boa ndi menya pa wow
asɛm wo nua no a wone na yɛ saa deɛ no mɔdi ho nkɔmmɔ pɛn dabi metimi kɔ hɔ ne di nkɔmmɔ yɛka abrabɔ mu sɛ whatever ne si anwoma mu te sɛ ne deɛ ba saa anwoma no deɛ nkɔfa mba biom atɔ dabi nkɔfa mba biom enti sɛ wo nua no nso wadi nkɔmmɔ akyerɛ wafa na abrabɔ mu a sɛ wɔka sɛ ɔne ne di abrabɔ ho nkɔmmɔ no ɔnso obi wɔ hɔ a ebi ɔno nso obi ɔno nso ɛwɔ problems minor problems bi wɔ na abrabɔ mu na wadeɛ mu ne na ɔtaa ne wodi saa nkɔmmɔ mepa atwɛ dabi ɛne ɔne me ni nkɔmmɔ bi amfa saa anwoma no wow nti deɛ na wopɛ sɛ wɔka kyerɛ nyankopɔn adɛm bɛ sɛ meka kyerɛ nyankopɔn nya ne sɛ onyankopɔn wɔhu me mmɔbɔ na ɔmfa deɛ mayɛ nyinaa mfa nkyerɛ me na ɔnte me mfi deɛ sɛ bi onwoma fi a meyɛyɛ nyinaa ho na mansa ankɔtɔ saa tebea ne mu bi sɛ manu me ho paa sɛ meyɛ Sompa 93.1 wow Kwabra Fakye no to na so na yɛnhwɛ kakra yɛbɛtumi ayɛ na nsamuna msa brain nti me fi sɛ de hia me paa no ma didi ho nkɔmmɔ awi na yɛnkɔ Tofe asɛm ya kama kuma mabawanim anɔpɛi meyɛ dɔteɛ agya me ne hwee ka Sompa 93.1 woa na mafom mayɛ wo bɔne o dadi ɛti na maba sɔdomfo nyame fa me bɔne kyɛm ɔnwemfo nyame mabawanim mibre anɔpɛi mete Sompa TV agya me ne hwee ka ɛyɛ wo na mafom ɛnyɛ onipa mabawanim me pae bɔne o agya maba mesrɛ wo fa me bɔne nyinaa kyɛmmea o so bɛpopa me din afiri nkwa nwoma mu anaa ɛti wo bɛmama tamfo asoro me akɔsi dapɛn yawe wo bɛpopa me din afiri nkwa nwoma mu anaa na wo bɛma me bɔne asotween ɛdi m'akyia de makɔwuo mu dabi ɔnwemfo yesu fakyɛ ɔnwemfo fakyɛ fakyɛ na mɛhyɛ w'animunya fakyɛ me ɔnwemfo fakyɛ twerɛ me din kwa nwoma mu Sompa 93.1 afe fame yɛ wodi mi wura bɔ akoma foforo tumi mu ɔbatampa ma metena wadom mu daa ɛyɛ hyira me daa kyerɛkyerɛ me wakwan na mankwati mankɔyɛ bɔne bio afei mesrɛ wo menyi honhom firi me so koraa eti ya betre wiase bodamfo ya wo mi so ana fama kuma fama twini ni mati nyina Yesu Kristo fame kura o zo bapo ba mi ni afrin kwan memu ana obemma mi bonni asotwe di mechia ku ɔnwemfo yesu fakyɛ ɔnwemfo fakyɛ fakyɛ mi o fakyɛ na mɛhyɛ w'animunya agyamabo fakyɛ ɔnwemfo fakyɛ fakyɛ o fakyɛ twerɛ me din kwa nwoma mu. Okay, Kwamra medase ɛwɔ nnwom a wato ama yi bra wo arehyɛ mu sɛ deɛ wayɛ bia Nyankopɔn bɛtumi de akyɛw megidi paa wɔde akyɛ me koraa ɛdeɛ na ɛhyɛ wo sɛ radio stations dɔɔso but Sompa na bra de hyɛ me koraa paa no sɛ metaa tie mu paa wɔɔyɛ pa nyinaa na mefolo paa nti me koraa mmerɛ na ayi koraa na mente wo nka biom Sompa 93.1 na mete wo nka sɛ waba Sompa nam so ɛneɛ sɛdeɛ ti bia no mayɛ sɛ mɛyɛ
But anytime be I say push him, so no. Yeah. I say no, I have to stop because I throw. But this is our career, no. Dear now, about Musisi. My feeling very, very okay. Wow. I don't say BB F me more. Yeah. I don't say OJB. I mean, my okay. I say I just will be a summoner. I mean, F me so. Ojidenya sama why? Okay, I was here for me da branti no ase. On sorry na enu aba intrance na asemo ofrin krato time na twa faso enya asem keto aha. Okay, I was here for enu aba baby ofri pa wadru ha no anodin na aka yawie fache no kama pem na etwa so na oso wasem ofrachi modan chi ho ena aba na problem or one issue awo no ose wapem na nani da so nyina Sompa 93.1 facha abedwafo eno na ama na duru ha yebebo nkomo menim nhihye a mo ne na yese ebia o pese mo kata nanimu se o pese odi nkomo oyema yenko akwaba yeja da ma ne so kakra ma me wai me pa so yeja aha ye pese sua de efri ho dwumadi a wabepie mu ne efe na mapem pa cho ma ede na si e wo abrabo mu a wapem me pa cho anope de boko meta shopa edasi na wo TV station bi Sompa 93.1 na efri o me hu bi mu asemo say ye hwe na ehu se wo ha okay nti na say ye beto a na ye de ye ha won so ebra eba na moboa yen okay nyina ne say me papa me mame papa kuluboni okay na me papa nso ya chimuni okay na me frachima akoko aso na oda na sisi amewo na de ma ne ba ne se me papa me mame wu ntem me ni me mame mpo okay enti me didima kakran me kwatena we nche na matena we nche ba me ko me papa side ti me papa de me ko be ma de se anye den a onya oba ode ne be ko ode ne ba be ko ti oba no nso pese oba bi wo ho a eya no ne me papa no ne na ko mpe me se me ba ne side enti ebi wo ho a achim enyinam na me wo be se 9 years to 10 years kofa oba bi wo ho na me nso na me yesomfo na me ya de yo panti ya ko bi ni ko ye afu mo adwuma bi mo mo pe masem mo se me metra ho na papa se o twen afide ye ko yi me papa ne ma me ni nya entokwa ma me ne se wo mpeme around be se 11 asema me ka be se 99 ko abi no di touch share me nsa ko di touch share onsa papa di touch share me nsa anajo du baako me pa chan da na wo 9 years me pa chan sabi wenye oba to ho kodanti me pa chan oba ne ko oba ne se wo mpeme oba mami so ni fia me ana me yaduane me ana me ye bibia enu mpo na me so awu na me nim hwe but me ni pa bia me ni bode so ana ka 93.1 enti edidi ma na nyankopon eya adom one papa yi ko no papa ne se ene me nko de touch ne share me nsa anadwo wo kwan ti me dru se me pa cho bie ni na no mo so mpese o mo ne metena no me papa se on twen ye kakra no ti o happen o ka chem sister ko bie ni na me se mate na me ko bie ni ti me ko bie ni pe me dru na no ma akra ni ho me ko ball pon ni mpe be se 30 minutes kran sa na ye bie mi Sompa 93.1 mo ye pe no se na adenti e na anadwo ba de stand kwa papa mo na me se o minima de ko de nti no wo de ade a chi no ba na mo je me dai ti ade a chi mbo mo di gu ni su yi se wo benti wo beto ba to atwene ti edidi ma na me no mo tena prekope ti me no mo tena ye me wo ho na ma me fu bi ba ye so mpese o mbe fa me na ho ne nso ba bia na me wo eskafu fie nti no se bibi sa no ahoho ba pesi pie ti a pe na me pie madam ni se ko wo dem na me ko me dem ti me ko ye no
ma nwura dem ho pimetei asama me maame temi be kan se akwala yi obaji adi sa akwala yi ne maame ewu dadaada nti no ye busa ne papa nso akoton no esa akwala na mato no eti sa ne be ya asa ma mfa kwara na amaye nde dia ne ye beche mo na edane maame ne se maame na kasankasa so na mete ne won so na maame ni ho na maame no onyema afe ne fenti no na okọ ni kunu ho ti ya pe no se madam akola nyem na me de akola yi ba nti no mo ntwen na di nipa na ote ne nchen ne ba o se de bi won pene oni me wofa enaja ye koye Sompa 3.1 omodi me ba omodi me kwa achima kokwa aso ni si for manfo pu behwe me na me maami you ka kire me se ne sa ne be yesta tra me nchen na me samate eno nete akwala de so be yan kwala bone nsem but ni nyina mu no se oba ne me a wonye mayi nti ni nyina mu nsukura na me hu se me maami ene se maami no ti me ne na wo ho ye ko e wan fama nko school da efom adwuma ye kwa wone me na ye ba wone me na ba ti di ma me hwa asetena no na enye nkoyie na me kofa be ma ne mi wutu me hwa na asetena no so nye na me ba achi moda se me ba na ma be hwe nti me ba achi moda me nya be ma bi na be ma ne se obeye me ho ade okay na me se no obeye me ho ade di asem de na me ne me papa ka kire me papa pi se da me friend phone se da me nya be ma bi o na me pese be ma ne pese oba na obi hu ani monsa na papa yi kan me ka kire papa no se ene wate na me se da be na omra me papa yi ye ya o se o de mento me bo afido da ko frɛ me o se me mra 3.1 pro bi e frɛ ne dwafo me mra o ne o ba bi nete me mra na me ye ma o ne o ba no na me se ada okay o de wa ka mate na me ma mi o be fa mi a frɛ me ma me na me se ma sisia yi no be ma bi pese me hu be me bi so pese o hu ani mo sa no list ka kye ma me pe na ma me ne se ene mebo wona na mane eye ono ne papa amane na msemate bo na mane pe na papa ne se enye sa me ma papa na nkasa mla so o ma dia echire no o me ye ma no echire no abeje ne nsa na mse ni problem eti o ma ene ja be me yi ba ye me papa nso ama na ebe hu ani mo nsa ne o mo nkasa ma me list mama me list ye wie aware ne bre na so se ye ware enti ya wada na me si debi minim saka mu ha de obi e ware so ko hwe ne papa ene na kasa ni nyemu no me nyam me ware ye no so dae na me papa e ware obi ama me ma hye we di atade kama na me se da na hwan na de no mami o di ne mami ami hu Tofe asem ya kama kuma me ye no na afide o ka kire me se be ma ni ade a so dae no me pa chan obi sa no aba physical debi dae ni mo no se be ma ni na me se be ma no wen me hye ya aboa no kra wo by otimi mene enipa onini okay gina ho kakraka sanya dae ni mo aka ni se oni so timi gina ho te se de enipa gina ho okay o ka kira me se be ma we no pese o ware me nti manfa no se adwene na ya manfa no we bia nti me ya pe be ma ne me de be ma ne ka se obeware me ne no ana me de mani wo de achiri nti ma ya ware no nye we me da hwa wi akora me da akora no obi ne ma beda ewia gedegede na me da ho no ebi wo ha me so dan na me hye kawa mienu e wo da ye nim ne nyina mu no me de manfa anye we ti da ko mesum yesi ni dako na obi CS for D4 be free ahase ba ho na me say me obi pese o ware me nya be me pese o ware ba ye boy ho a emwa eno mama kwankyere bi na nyankopon ya na me ware na me o ware me no aware ni mu no afide ye frɛ me papa na afide me maame me maame e wofa eye me na wasore na wakoje ne papa ama
me papa nkofo bai me papa egu me maame egu okay ba me papa nkofo de omo bai okay enti omo bai ye no ya bo canopy ba kwa ma wo enti oye ya no asori ye bodi se eja wen a me maame ma ne sole ye bodi se ena no omo kro na omo asori ti esa no de ani wo kese pa ne bai krom wani omo bomidin yie yes ama me chiri ba yen so ye maame yunupe me maame angu me papa angu bi wo bebia me ne panin ti esa ma krom wo fo no story sa adent na me yesa na me se so me minim se bi ase na tie ti me nua me chiri baba ko a o ka me ho edan a me nana ti ase na me wom omutu ni firi dan ni mu omo padan ni so nyina se adenti Sompa 93.1 ena omo se oniba na mu o ba ti dan ni mu ti omotu no ti ma esa o papa side asem na okay ti ma me nua no chese me nua no no frame phone so say sister she de ohun de esi na me si minimum papa ani abedwafo asem we aye madwendwen ama me ye madwen san ka me nwale bi mu da me nya be ma na ka be ma no ene woni mbetena me no te o kan ware na ese me jaawo na mpembe bi fa sa na me ye madwen san se me nkonko ware Sompa 93.1 na we nkase we beje na we nkase se e de manso bi beba se be ma na ware no aware na gu oh me bai na mante kra anya no ade nti na ware na gu ade ho nsensem bebre papa ho nsensem bebre aware na gu ni guo no agina de ben so pa se eye su bi a woda na di kire no ana se e bia be ma no ne wokotena yi mu no eniema bi sisi e ma na adwene ye ne se e bi kura bibi e na edi wachi Sompa 93.1 bra me ne be ma ne tena 5 years e ma ye wo yi kra ta kwa no 4 years no koye me ho ade ti e ba ye ntokwa ye hu bi da obi fi a ode ma ye mi kosi esinti no CS ni nua na hu ye mo body fie ne ma yen fie no bi ante wo ye nko ana na ete wo yetime ko ana ya to gate atwere ho apana ano odin woni ni mienu time ko ana me sew yenda we fa bankuta na we afa sekan ano ya dene ade na ha mo problem na efiri wa na efiri wo no oh dear yeah ni say Sompa 93.1 actually no asem bi wo na ne kan ye meden kakra ne kan ye meden wow sisi awade na gu mpacho egu ise be ma no o wa ware kra wo be se 3 years screen sisi problem no pa eye say still ano ufi se obi de wa ma awade e wo honhom mpacho isan say we shia be ma animunyamfo by nipa no be kan fe Sompa 93.1 so woni ne tnape asanyo no mpo ne kan na ne refi ade we adi minyama ebe me kwa sori kra na se me de ho asem kra ka kire sofo na ye start se ye bompa me ba beda na sofo na nkasa na woni ma beda ayeka mpacha sofo na wo bo na mane se omo awo mpa ibo mu no wo ba so dae na sofo no ne wo beda se minimum obi a ti se bia me no obi date atwa mu ase nipa no obeyi nanim aba se saade ni si a ede ne to Sompa 93.1 anajo waso saadae no ade ne to ade chepe mama e mama ye basa e mama re ho me ho mesu acho na me nim se me mre na ma ya fa na me bre na so wow me wogidie pa wonyankopon mu se won na oye tumi wura ono na hoden ni tumi wiase mu bibia kita no ti minim se mitu anamo we ya e de ne pa bebre me nti na metu sa anamo sese nkwala no we ba chomo ho omo me ho asetre mo aden ho Sompa 93.1 mi so bibia mu a na eyese eye basa so me force me nipa bi a odade omo mu tie mi de omu nimpa if you say me ba odan 12 years ni eni epu ye twa mu
mentena ase da wei meton ade wei na mehwɛ na etwa mu a na ma fa de foforo sɛ onye kwadwufo pacho de bi mepɛ brɛ pa mepɛ na enkwala no papa no omo hwɛ nkwala no de mpacho an no de omo hwɛ nkwala no omo ebi wɔ hɔ a de ɔno benya no wa anya ne nyina kora me na me yɛ oba yeah nti ɛsɛ sɛ me nso no ɛyɛ masɛdeɛ sɛ ɛsɛ me nso deɛ ɛsɛ me fa nti udwana ba betoa nyankopɔn sɛ ɔmboa me paa na menim sɛ mehu kora deɛ da bia mebɔ odin amen nyankopɔn bɛyɛ megidi a mede ba no no onyankopɔn bɛyɛ ama wate amen da asɔpanyi Tofi me no ndu no yɛ abɔ ɛsɛ deɛ m sɛ brɛ no 3.1 asa awawa yi ne nsɛm no nsɛm no yɛ mmienu nti gye sɛ ha wei ni wei na mabɔ no tɛw ama me ha menhyɛ ase firi abababa yi die no so okay gyidi sɛ gyidi a ɔwɔ a ɔde aba no ɛso sene biribiaa na mebɛyɛ na kasa bi wɔ hɔ na ɛtɔ da a ɛsi a tɔra nneɛma pii wɔ hɔ a ka no deɛ na nka ɛdi kan paa ne sɛ ɔso saa ara yɛn paa no papa hɔ na nka ɔkɔ papa hɔ kɔ ne di ho nkɔmmɔ nneɛma pii wɔ hɔ a ɛhu no abusuafoɔ yɛ a ɔmyɛnya kokoduro ne ntu anamɔ bi papa adewe ne di nkuro sɛ papa bɔ mpayɛ ma me bi na no bɔ nyame din ka asɛmpa biara fa wo ho sɛ ade a akwaraa no hunu no nyame nyi mfiri hɔ sisi a ɔno ɔso ɔwani sɛdeɛ ɔbɔ saa mpayɛ no wie a wasɛe no ebi a na nyɛ papa no a na bibi ɛna fa papa no anim de ɛyɛ saa deɛ ebi nso ana yɛ papa no a ɛna yɛ saa nanso ne nyinaa honhom mu nsɛm no ɛyɛ mpaebɔ na yɛde yɛ ho adwuma nanso me deɛ mehunu sɛ ne ɔte hɔ mehunu sɛ biribi anka akyi gyidi a wɔde anya a wɔde atu saa na mo mpaebɔ akyi awurade bɛtumi asesa biribiara dɔfe enua no a wɔdii kan no anaano bi no a yɛka asɛm wei bi no mekan na mesan aka si so bio sɛ efie no a yɛne niwa manom te asɛ abusua yɛ manom ne adeɛ no a yɛadwene nyinaa yɛn sɛ biribiara ntumi nsie no hyade ɛnya nokorɛ o ɛnya nokorɛ sɛ nkwadaa nyinaa di adabum na wia yɛpie na ɔmo di agorɔ no kɔbɔ sɛ ɔmo duru saa age no a free 15 ɛkorɔ no so hu sɛ ɔma na da ɛyɛ ade a ɔsɛ ɛmi ani kɔ ho ɛnneɛma pii sisi ɔnsa abrane no sɛ second time no koraa deɛ no no wɔkyɛ ababaawa no ɔsɛ ababaawa no bɛsosɔ so ne mu sɛ wɔn yɛ friend sɛn friend sɛ masturbation sɛ deɛ yɛ ntumi nhu ba me na me pɛ sɛ me ka kyerɛ atiefoɔ dodoɔ no ara sɛ ɔma yɛn ni nkɔ saa nneɛma no so tɔda koraa yɛ funu baako mu ma so nneɛma si na ya na n'ani wu ɛbata kyerɛ nti dodoɔ no ara ntumi ɛma bɔnten mɛka okay meka kyerɛ wo sɛ nsɛm wɔ sisi afie mu na saa nneɛma no so woanhwɛ yie na ɛdura kɔdura akyiri bi saa ɔmfa wo ho tɔtrɔtɔ da sɛ adeɛ nyame kyiri yɛabammerɛ no kyiri biribiara kyiri sɛ wo ne umogyaa ɛbɛnya nhyiamudi ɛte saa nanso ne nyinaa mu bible deɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ nyame pɛ no no sɛ anamo a watu ɛnyɛ no wobɛpae mu aka na wasɛ awurade sɛ ɔmfa nkyɛw ɛbɛsɛ meka no pɛn sɛ nnɛ ɛnuano anam a watu no awurade de akyɛ no awurade de akyɛ no ne nyinaa ne sɛ wobɛsi nkete sɛ mekonya adeɛ bi a yɛ adufo de adeɛ saa memfa nyɛ hwee fi sɛ akyiri no biribi foforɔ wɔ hɔ nti awurade hu saa afoɔ yi mmɔbɔ na ɔmapae mu aka yi awurade nya wadom na wonyi musuo ne numi bi a ɛwɔ soɔ no ɛmfiri wɔn so bɛda se asɔpanyi justice ɛna wate ne nka no ɔnsɛ maka sɛ sesei no ambassador kɛseɛ paa ɛyɛ wayosi show yi wɔka ho na ɛtɔ da na wato bi na ɔde ama ne mɛkɔ ma mary so but ɔno no adeɛ a ɔde aba ni Tofi, in fact, and the man to me on Quasore, Tofi,
mentimi anko asore Tofia new program in the baby powerful Dr. Menson Frey obi waje asase all this is the Frey obi because a bia issue Tofia madam me ko asore oh ha hey I see ma jono so ni na ye ode abare no ma Mary ma mintio yɛda nyankopɔn ase sɛ ebesi saa brain no enipa enya gidie ɛwɔ baabi Bible say frachi modern adru ha sɛ yɛka yɛn mfom so a ɔyɛ ɔtene ni nokwafo sɛ ɔde yɛn mfom so ɔyɛ de ɛbɛkyɛ yɛn na watew yɛn ho nso ayɛ de afiri ne ntene nyinaa ɛho enti abrantie mdi kan abrantie ne de na ɔde aba no ɛno ano no wapɛ mu aka ɔpɛ mu kan nso so Awurade atibi enti ne mfom so ɔde akyɛ no na akasɛ ɔbɛtie si abrabɔ foforom sɛ wantie nsi abrabɔ foforom mu ɛyɛ Kristo abrabɔ no a ɛno no nso anhwɛ yi a Bible say ɔbɔnefoɔ ne nenam sejata ɔnenam a ɔbobɔ mpɛ deɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛkye nawe honhommɔne nso to firi nipa mu ɔkɔkyinkyin ɔkyinkyini a na wasan ɛde ɔbɛhwɛ sɛ hɔ da hɔ a na ɔde ahonhom ahodoɔ a ɛden na ɔde abɛka ho na kyerɛ sɛ wabrabɔ a wɔakyire no koraa yɛ dɛ ayɛ wes gidi a mode atu anamo aba ha meka ɔde nso ka gidi a mode atu anamo aba ha de aka ɛyɛ sɛ mobɛtu anamon foforɔ ɛwɔ Awurade mu ebi a wokɔ asɔre na akɔ asɔre bat na nyɛ papa bi asa wonim Awurade wonim Kristo basa wofa Kristo sɛ w'Awurade ne wagye nkwa na akasa nti na ɔse so obi ba Kristo ma ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ ɛnneɛma dada ne yɛ dɛ etwam afei nneɛma nyinaa yɛ dɛ ɛyɛ foforɔ enti gidie no nko a gidie yɛ 80% of your problem sɛ baabi a wobɛkɔ enti na even fake prophets kura on nkrofo kom ho a baabi a om problem solve kakra gidi a onya wo sa nipa no a ode koye no na aye sa adwuma no eninti bra wanya gidie na waba se de wo kanu Awurade ahu bibia wate bibia na de aka ne se ubesua de ubehu de nyame pe na otutu anamo asim na Awurade oye ogyefo na oye otumfo se obema bibia atadin amen. Okay. Ma Mary medasi me fi say e free her ye ne no betranse na ya ye ho adwuma kwara daddy say me brana kan na meet me fan to me so me kasa ne okay Sompa 93.1 me nua be ma no na oti ha kasa no program yi e adesua eno nti no de bi ho no ma na me de mpese me ka no kore obetena no waka ne de say on de ma na de nsa fefa no ho on de on fa ne sanko for ba bia ho da psychologically so obi kasa na ohwe nanim na reading na aya na wutimi hunu nema bebre nyame de saa ache de ne timi che nipa nyame de ache no but ohwe ne hu ya se oje ne hu di se ne hu fanboy Sompa 93.1 sa o kasa me na me face ni ti na me hwe nanim no wo sere de ne convene ya se me hu ya ne fe wo hwe yie nyame de ache no na time wo ma na mpese dadi nka obi so ne se na apart from oni ni nua no abonten isuban te sei oni ma ho nsensem ebi kura na ye ka ne se na nya ni nua no hwe oba bia ne be hia bia e wotumi ekita ni sunsun so be ba so nti me ma na mo pe ma bebrebe no munue oba bia ne be hia bia nti ebi kura wo ka ne se no na nya ni nua na sempo na ya abonten nti se ni nua na sem no wa be ka ne nyame de ache na abonten onhwe yie onyi ni hu ni omo abrabotenene okay na nyame de beche no na wa revival eniema nya saa de a do be ka na nyina ye kwa na otu minua be yasem no ono so saa ebrenim do fe ye free am se oni be hia bisa ne yie se apart from bibia no nisu ban te sei onyi ni se bia ni edin kasie bi hye baabi eno so etimi ha no ye program yi ni nyina ne se obeka no kore Saudi bibi hinta nyame ontiw okay minu ya ba no cross empa na mi hu mi ni da but mapewa asem wo betena program so ayi adesua mo bia ka no kore no
se nyame kura no wo bɔ mpa ya srɛ bɔ ne fa kyɛ fi no na wo ka asɛm no wan ka no president nyame wo de bɛkyɛ wo dabi enti ebia na bibi so hyɛ baabi mipa wo kyɛ wo wa tenase and assess yourself ebia na suban bi so wo baabi a no ano ɔhyekyɛ tumi na ne obɛda no sɛ wanhwɛ anyɛ no ho adwuma he Tofi ne na sɔfoɔ ne na bedwafoɔ bɛyɛ biribiara wokɔ the problem will still remain the same enti mipa akyɛw na sɛ wɔ sɛ wanya gidie wɔ Tofiakwa ne na bedwafoɔ ne fakyɛ dwumadie no so no ɛnyɛ ɔno mu gidie na emom Tofi wɔte nyankopɔn na so program yi so enti sɛ deɛ tie bia nyankopɔn bɛhu mmɔbɔ sɛ deɛ meka no ofa na wohwɛ saa angle no so sɛ deɛ tie bia obi ani ha waba papa yi program so a nyame ayi nani ahinta nada enti wo gidie ɛnyɛ wo nkwa meda se ne din ɛde kɔbra sɛ de mesa apakyɛw sɛde tama wo de ba no wo bɛyɛ ahwe pressure okay yes late fee rocking edge okay abusiafo non do no abo apan sima miensa meda se pi sɛ oje bre wote kwabna kese enka ɛwɔ dwumadi a wato ne din ahaban mu ɔka show yi ho sanso ɛna ma Mary so oti ne din ni awote ne nka etwa mu no ɛyɛ Shadrach ɛnɛ ɛyɛ special day ɛde ɛma asomafo asenkafo ɛnɛ nyankopɔn yɛ adoma me ne ɛhɔ me ho den I say tanodumase aha me ho den nti no nsi abompre nu no nsi abompre nu aha nti brana baji won senkyereni ɛwɔ tanodumase ɛnɛ ɛna sa power no aha ya makanim rinchi ɛwɔ hɔ shadi enso ɛwɔ hɔ ɛna ɔmo makeka time no yɛ 12:30 mama 12:30 okay mate me da se osan so ete asopanyi justice osei ene ono nso wafaya menka ne sa wa kyerɛkyerɛ ne mu pa minister IBJ watia ne na chi kakra nti momfa enche se ne wante ne nka san babi a obi a no me ncha kase e de emaw Rocky Junior ena edada nema emaye e wɔ ha ena Aki the international man IT ya obo adwumatan ona eto no boase twitwa nema kama enso ede emaye sanso ena yima ha one Saki Adaroma ena saa nema we nyina atumi akoso enne wawoda Prince EK Redu AK de wen wachiche mana de din pa de mama fo din de wen omo home enne wawoda EK nyankopon inhiraw obi biara ohwe show yi no medasi nyankopon inhiraw Emma Oyiremfi, the channel manager and so on TV. The ding edit Dr. Blessed Foster or no NIM channel manager. Ewo TV no so nti on also production no wa boy Juma papa dog baby a obi ano medase me chiao. Ya fasida Emma 21st clinic the sciatica expert. Nyankopon ya adoma china bomodin bowura 21st clinic kaso ye bia say tema say nkran kasoa go so chese ba bia wanchi kumase sunwan brekum tachiman takra de nkranza kofodua akra dome chese debi so dwabo so ni nyina no obetumi akoho na wakọ akwaje ayaresa sanso ena memfa sida kese enso ema J-Back driving school na omonso aboame 0247 595 975 0247 595 975 and 21st so 0540 311 311 medasi nyankopon enka ho medi Tofiakwa yebasan so ahia nyankopon ya adoma ochena ekosi ya wada anwumre no nan na yeshia ewo dwumadi a wato ne din na menim so nyankopon nhyirawo na efiri kyerɛ kɔ mɛka asɛm bi de akyerɛ wo ewo na menim so makra wo hwɛ ho so eyi